na se ya no otumfo opem so ote kokko so twempini okasa no ma totu ontoma sa se wotie o na Krobea am on fire kajagum na yetie o Abusia pramuato ebre aso ensemo bia yabo no yatudi kase ene awiabri yede ebesomo awie ensemo yede bramu no ne edi emu akotene ebi ene se womo a woye adwuma ewo mokyere ya eye aban dia no womo dia to dwase womo ba bekeka wo ho strike kase pa na eba bekoso ne asi ne ntia womo ba bekone mu nsem nyina da yede besom Awrawosemu bia ya esie kura dobisonfo enkran ye kumase kwano so odon kwantepo no so odon ne nipa be nwotwe sabre kasa o matwanse do bre ne VIP bus e tipa tak bi wo mu akatiri diapamu Abusia wamodehie afrimu ewo esofia samadia to dwase sadie asam no ekwaye ye no emu akwaye ya papa enti womosre atentrene enya dwuma abrantie bia wanya mfirinhia no adwana miensa ebekọ wasa amamfi east potamo ewo atoymantemo Krobea conference apia suman wakofro electric bi na sabra fadmu babi oda enya kura afofro bebreka ho ene aboabo no awie ye de som yemfa sedane mabofo etna seseyia bobo ye chidom mansam no ye kenkan edema Go TV wasame nkancho se Premier League ni ye bia ye window ne dia to ho we bia wo pe ye dishes ne bi no ye beba baba ye enho adwuma e ma wo wo bi na se won renew sanse Premier League season no matches ahodro bi da ebekoso no ye beyi ema babia wo bia da no wo so wanya bi ahwe Manchester United na se Chelsea for the West Ham for the na ana ho for the na pesa wo hwe Arsenal ha ye no ye wo pe bia de ebeboabo no ne dia ma e wo Go TV woni bia bomodin se wo bo rare shop ahodro bi da ebewo ana wo bi wo pesa subscribe dia ene na wa dial *759 *759 wunya boya would them anase bowa ye shops awodo bia da ebewo na Go TV Plus no yema wo bisan ye beya season no hyase na ye hwe matches awodo na etwago ni nyina da wonso wanya bi ahwe Go TV also love it HA International se men control se wo bi do ka wa ye do ho se sika no wo be mana ye basa wanya na de so obetua de wo de ne ba HA International ye fa kwan bia da so embra kwan so na ya da wo ne ka agi sika no e de ma e bia kwa insurance policy bi aso ewu so mbetwa wade ama wo na so wo mo ya krokro de jon fabra ye beju sika de ama e bia wo peso tu kwan sika na kwa kwadi obi nsam makwantro na masika ne ma ya eche ye be kwa kwaju sika de ama wata sa se kwabra ne de ama we sika ne yaka HA International ena ye de e kanfo ama wo transaction bi akwaye ye wo sika ye bu akamu biada HA International ena ye be kanfo de ma e kemi apase ye dan ma wo no e ye HA International misra alternative dispute resolution ADR ni nada ye bi ebi ensase ho menteme ho ase abusuam mu mansosem business bi na kasa abamo ana se wakọ hospital bi emu nsam na gwachire no enye ewo so ma compensation bi nsam na kwakọ ye bebra HA International ene ye kanfo ediama ye sanso ye training ebi a companies mo person mo fra in-house training sa hodo ni nada ye be ediama mo corporate organizations mo fra ye ni emra me ye gwanu nyina bi emfama kuma sane ye wo amedia run about ye ben asafo VIP mama se watem na the first floor wa na be hu yen se hwebogo susunyan na afei kofo dua be hu yen ya homa ne 0544 141 688 na 0266 717 101 Everyone for perfect woman no ne kanfo dia ma wo enkoda no wo mo abahia ye ma wo perfect woman no mo kenkan e betumi aboabo mo de ma wo mai danson e de se GS na afinaka wo mo mo tredua no asensan se stamp no titim so a enjikura na asifo no ye be ma wo mo be dachi abrempon ne akatachie perfect akofa English language besipon kosi JH free no soronko no de aba afi o about border people no KG1 kosi 6 history of Ghana so e kan kwa menkoma e won se nyina besikwan kosi be 6 no soronko ne ya no Sanso ena RME basic 1 kosi JS free computing KG1 kosi 6 no creative arts maths science ni nyina ya no yon kenkan tia senti akoda no wo bra wo kenkan ye no na eboa na dwemu ne ebie na ebodo nkokwase ekwachiri kwase ma bibia akofan e de ema no na afi nkura no a wo musu atwere na asiri for no ye bo no mresi e de ma wo mo language and literacy OWAP creative art phonics computing coloring and writing so nkokora JS1 kosi free no so yo English so nkonde som wo mo social studies RME e no so
ebi ɛwɔ nti wo sɛ Yesu kakra Muhammad kakra afiri so nanom de kakra no data te wo no kɔ nanim nti no abensa na wo hye kora ya set mo ko exam safo no ebi ma school safo do terminal ne metab nyina sonko ne ayo no perfect de ye buoi ebusofo kuma se puto je ben station one one and grand and so man first stop number 0243 299 938 and 0540 755 465 vitamin H ebusofo vitamin K no one ye do mo eye kama ya man nkyere kakra ne bobon bo papa bi was one with me no me say so the pound no to so mine ye nko ne sa ne nko fine your so americ wo de wo ho sanso na ewe no ayi chokudie do so pebi no nom na me catch papa say ya wo mfa chokudie no mo pan no so edu otra ba ko no say bra mo vitamin K no nam zan o take for vitamin K ampa sanse ye no ye kan mo say ne pan ye kan for ade ababo your kwadu de wo ho your strawberry de wo ho vitamin K influence do no ni Ghana for anom cause abri wo kura nka 20 years ye kosa omega 3 wom 6 wom 9 wom calcium eboa pom dem ma wonyini chema bibia ko find man nkora na enom no na mpedimfo so enom Bobra supermarket provision stores baby atunton ya nonom die biara Bobra was vital milk no de bi anom yani ayasomo awie eyemienu midin mame adwa nyantatando ene asonaba ohene kwabena boatin Africa siebono emu ensam eni Asem Beba Dabi asam na nya ba ne senti ensam bia yaboabo no ya yade somwa wie no ye hyase na Mortuary Workers Association of Ghana womo ena ade ababeto dwa se womo hwanim September ne da etoso aduonu enso womo ebekọ strike ede etia aban ye womo kanyina da ene se womo adwuma ne ye adwuma bia woyi womo firimu enye ye sanse bude hie be firimu na yade ne ba mo kira womo no behwa tutu ne ye sane be ya wonse ya na wompro nanso nkam ye sampanyfo ni wono di agro bia womo bu enyo shokura womo kira se eniama ahodo bia e wosa womo nya na eboa madwuma na womo ye e wo ho ne bekoyie no ni nyina da ebi eni ho ya emma womo kura personal protective equipment ye kan se PPEs no woma kan fidibra covid de ba ye woma su PPEs mu abesi sabre ya ba ne nya na adwo se botie won mabia ebi mo akatua ehwo alawa 2020 besi sabre woma baban na baba ne nya na adwo se bode ba ade ba ko a hye womo kura ne se covid de ba ye no aban ka se safo nyina da ye be ma womo incentive bia sika kakra bia e be bwa wonom covid itwa mu besi ne abane da so ade womo ka weni afoforo ne niam bebre no no madwene wonu sabane ne omu dia gro bia woma nkasa wo mutimwa yete ha na yibone ne edi bayi won manu nti ena ene womani abra womo ka sei na panyina wono ena twetwero de ma wonom eye Richard Kofi Jordan yane na di nkomo ne ntia womo kira se boye kira ne ya no wombeye wenu kra no strike kese ye pa ene ya wo de wemu ba be kwanu nkotu obi a wo hoji so san de ne kofie emu nsam ne won nyina so ye Jordan wa chekire mu sei e de akyere ensema ekosu ensema consider simple wow nim sem de no bon komo de last year November okay say you see similar threat cry ka say the nyama be gu form ama mu o take off and mass mu pa ye chow ahimfo Ghana for employer no aban na ka say be mu so oh we dey say nya sem dia mu de mu ma ya up to 29 December ye be di ama ye ji to mo strike na maso after the February no mo ye hu say no the employer ka trend no mo da when they told it at the command will say yes remo one ga say wa ka say mama ye tan enye ye ma ho tan ma mo me tan when this so ye mama tia say the agree no mu nya ye obi anka hwe ena bedu Saturday sisi ade me ni abebi edu mi say Thursday on the 26th of September say aban ekodu otina na omo amfam boy papa bia mbadia and ye two confirmation na ya two eyi agogo na ya ko Ashanti Mampo akotum ye be ko tepa ye be tum na ye tutu ni na across the country o ko nandom Azim aflawo greater crowd bi abetum ye tum bro no bi akotinesi ante se aban be na ade sisi ade misramo a
Mayama Muntimum Regiment. I didn't say your Yankasa, the boy who by Jumale and Bible Yan papa because media. Many cases is here, Nipa to say 8 in the war. Within 2 months, would have put the more young would a poor more what your salary arrest via any buying the car, Castle Muncha and Amunka since 2020, a woman still Brehu. Okay, say a bonus big. President Becca say, oh, Omamuya front line has time a coronavirus by time Omamuya front line, more almost maybe 50% on their basic salary. And the Omuya Motifimu, and the Motify Nebi. The Motify Nebi, the anti president. President, so Omunchaya, Argentina front, oh, you want to film a year after Naya, Nancy Susa, and then who say, yes, suspense, numbers, a age more mortis, and also, there was a pressure that I go for sure. A dear waste problem. A dear then the kidney failure and the the air can say, I buy some financial clearance for 500 people per year. 500 people per some 4 weeks. And no very pressing issues are immediately now. After that, the fund said the use of formalin as the toxic substance the more to the repetition. The ventilation of our mortuaries and the maintenance another matter will be taken after strike. I know the event, no one other can watch them. I share the way I bet me about my Ghana Queen. I was here, and near ye, or Richard Kofi Jordan, will know at Rotro and Mortuary Workers Association of Ghana. Elton for ye to so na yanko a year a puye mantemu as whom a nenkwadro. Na nano memory dance mavra isi ene ya grofo sempa enkran anase kumase enkran kwantem pono so edonum ne fambre mu Krobea kwa ye bensu hum ebonisi pado ebuodon ye frɛ no Bretima na wo Bretima potem wo mo adan nonum ne fam bete shine Chano no say nipa mro ekwaye na chese VIP bus ya de no manu GR76 free to year dash 24 and that wono ye kire se wotu kwande free tamale na ne duo na ni akire eye enkran na and the tipa track hippie ebusan for video no e wo Facebook boyam fire o commander no o jansem ogufu no so no e de ensem dodo no a na ekoya ye kuro mu ye kwahwe na chese wo mu aprepra no so nipa be eye enson ene o ma prepare so nyina ye bema ene ba ko a kan homa na nipa nwotwe no wono eye wo ba na sisi ameka said baby bi de da nye yamana pofo anase nipa ye no bonkomo a wo ya dansini e wasemi ho no wono yen e bonkomo yenti said de what they do tech kasebo anim we fear be here be for 4 a.m. na me to say car tire pie nti me fear ra na di kan pie na oba na obehwe no say diesel car na pie yemra ani yenyina ye bai ko ye bai na ni bi an ko last day e bi ni we drive ni mu so afọ diesel driver ni make ni nyina de nyina omo ana VIP passengers ni so e bi ewu e bi so Omache na we bra friends so as the this so ebony and as abona da ebony is very dangerous aban bia besia no di ka abesi ka bia besi no di ka nti enu ne koso sa accident enu na me say every koso sa accident we are coming from Taman VIP station so when we're coming we just heard the driver blowing up, and it's like the tanker driver, he burst his tire. He was coming from Accra, and we were going. So he's veered off from his side to our side, and the driver tried to dodge him, so to swerve him, and he couldn't. I don't know what happened. He ran into a car, our bus. Abjanfo na ne kura mu ye dum jadwuma kuo no a wor mo sumu ne nkwadwo officer Sauro din some abroad to just said ni enyan yesiko wieye na nam so ma sabre nipa bia ya wo prepare no do makọ wi osum aban ya sabia do na mu abusuafo wo mo do mo se bom ye mu a on bom sa no tatata se ye de hye ebe ye ni sanse emu enya pa na yenti se do mo so e kan no
but not be so they do have time. But if I am the number of people are now from here reported, but if we at one number because not they are not. It's a year at the democracy. One hour we are alive now. But as I speak now, it's an actual figure of casualties which are reported in the actual at the 270. Massive highways. Actually, one more now we are involved in the accident. Most of them now, prayers because I think Assembly here to say the civilians around were not ready to help us do the job. Because now in more hands. So looking at saying that the facility, the green casa was for its natures and but in the one of the luggages in the form here, so one casualty of your life in the casa, but just the movie normally. See, almost where they say, walk, best time. It's pretty late, off the lane. That is your head of the driver of the VIP didn't say, come in, but you're not trying the best. Say, say a long way. With your impact, that was central part of the way, and it's main track inside the pit. Adeshe we adwumafobi abomu di akotene dum jadwuma kodu mu sum ne nkwadro jirimo de ma ye bia ase sei nipa akwa wiwi no na yitwo TV no na arawusam bi asi ewo asofra asaman amasabre ya kasai die asam no emu akwa ye nyan papa krachi bia ne din ede Simon bawa wanya emfie no aduasa enan ene pragye ye bi ena wodi eye adwuma na rahosam ni nyina se ukopie mu ewa da kwa me no ewo atwoma nwa bia gya nofa ye hu se sabre ya ye kasai krachi no ye kuno eda ekwan ho ba bia wabra ye kopie ye se nemu eda ho no adehye bi esususe nipa bonifuo bi ena wodi wono nsa akeka na de niama wowonu a ama Simon bawa wafiri muo na wokoresa de na nemu eda ho na busua wo wura kura be ho ebusua na sabre wo mo de hia awere wono no mu twadro papa eka ho ebi emiasoma ya mani boni adwa Cynthia woko Test School of Journalism and Communication Studies a ehwo no wogere ntete yese wonkopie mu na wone abusua enkodi enkomo bisa wono se kwanya bawa efa so ewu ye de yati sana tie anase bebre na wachire kura ye de ye nimu na wono ankasa ne ho kane ye ne yire wogina mu ekire wono se de wote se ni kunu ewu emu kire ye mu mienti se de arahosemi esi ebaye later on into the car, we started seeing the preference. My preference, it's a no hobby season. My sorrow say my wishes. Then we sing some for. It's a no problem. We call station. And I'm going to call police station quiet house. And I'm mammy. Let him say me for quiet. To me quiet from a announcement. Na men number today. Me sample bank say man table fee. So me tonight one. Say omo ye wi na me ni picture de chire garden. Na mo olum eju. No so me ni ba ma until ma be 5. And Mrs. the station me call me she na me can me born na so me to me dey no force no what is say who say see idea ekita or who information or as or who or ye do na kwa me side tell me say obo na mania ona kwachucha beaches job de ba me again no be ka cha say mbla fi me na me say me ko no say me mbra na mo say wa pra na me ko fa tare nti me ba ya na mo so me njai ko na say dey mo say wa pra say me ko the media attire police station. Still a police station hall. No more say Nipa so ba me tell your moka. And I may start to say misu sa no de me ba fi. No so ba be anka me so ma. I started to fene ko tu. Saze na no pa no so ko ye last Sabbath ye ba never wear 5 friends who buy Sophia and your cover 11, 12, who's your banner, friends switch off, Nadia.
abusia bawa ya sabre ya kwa konsa dan kwame wawuda kwan won ankasa ne yere sadia semi wate ye no na wagina mu ade emu enchechire mu ato ya mani boni adwa Cynthia animu no awie yenyina weso na nsama hodre boabo no ya yede ebesom ye brani nti yemfa ensia papilo na eboye chidom ensam no nso wone kwame geni mboate na nakokoto womo eboabo no semfo panyini ofa John ntwibo sia kon labo na bede chire na kwadwo apia eja sambo no nyina da eboaye ewakase no emu ye ne ebesom wawie yi eye mienum din mame adwoa nyan tatando menin Asunaba ohene kwabena boaten so na Asem Beba Dabi dwumadi atoso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say, and I'm sorry, we be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system. I am from the Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, at the paye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 mono, two malaria, and Asakura. And yes, I be a cool doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Drunedi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadawi in Fidu Nunca. Our pharmacist and her bashop. FDA aje Jodin Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. Oma me koto obi mama mano. O wajajai. Abua wa mo se wo to making kai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tre wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. A free basic 1, equals basic 6. English every basic 1 equals junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books be any perfect series any bi na GS any naka and so am approval into obata bia nkoto be maneba and na say we de school be kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko putuaja station hwa enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixer to malaria and asekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abwa no Hepa Plus mixer. My dear Drunedi Pa 102.9 FM. And Hepa Plus nyina. A pin for about or more manufo. And kwada we in field you nunca ho. Our pharmacist in her bashop. At phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDA Jodin Kratwayatu. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea, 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 Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro
Asem Beba Dabi o. Yesu wo ha. Yanbisa Peter. O take Asem Beba Dabi wo ha. Wuko tie. Hefa piao. Unim do kamin nyane hwe. Hama no fire no. Nipa na opata esi jaje bakunya wenya ogina mfimfini. Nipa ne ye so otwene ho na no sete ade. Mi anso obeto de ne de demagimani. Ko minim do timiye. Opeso semi life wo wi asikrampo chese be oba bia mpemi o semi krampo na afono me se oje menene ntamu no twe na obi tene ba bi na se oba bi be wa me dia e na obeda magime obedi medam samum na opeso ye me peso obo mani baako minim do timiye nti wo yes anu a wanti manto na mhu se ko to abomi be fo wasunte ma damagime mi sisi ye ana me ye na me so ne nsa na me ji hama nti ne won pese obegem ti me ye hama ne se jem na hama no ano no fa ne nan enim ne kotodwe enim on se me ye ne sei jem ne fa ne kotodwe mu ya ne se opegya nai ne skating sei na ne ha no awotre sama o yam cassette se ama waya am work plan waya am me plow because me plan say that say iron say me dey shishi no on the tronko a OTEC 102. the sama with cassette 35 million don't go into my house to stay again, so take the 35 million to hiring another. You chop that money, you going to still stay in my house. I don't care because of my babies. Stay. By you don't like me on the house. Me ba house or now the my terms over here they will fear if you are the upper ben my happy who are hokram po me time. They say I don't care. Talk to me. Unim do kamin nyane hwe ama no de bi me me dala sakọ eduma eti me ba no na me timi penku ka klasra eti bi enku no so a don so nko ana me ya don so ku enku ni asembe on ka no kwa wate nya na me to me nko ana me desra OTEC 102.9 wa don so enku ni na de enti no odun so ku hunkum ni na wo ye dan na hu sa dun so de wonku ni na just about just so comment what am I who just and who here na who ye yeah make the family mo the family what's ra we Johnson Australia the family that don't sound what your friend call ona wo twen nipa ni sika ni free o yere phone so edigu wo phone so and how this can ye dey medical bet o dey ye dey Mepacho medical bet se be mbedi bi na mediatia hospital kana na medino. O de oba ni sika ne ye dey. Medical bet. O di twa bet. Aviator. Ugo twa lupri. Obi na ediska no asende wo yere se onfa nhwe ne ma. Mepacho. E na wo wakohu no atwende agu wo phone so. Mepacho. E na wo twego wo phone so wie no diska ne ye dey. Medical bet. Aviator. O di ko twa aviator. Mepacho. O twi ne sense. Nyami chunu 50 cedi. Ndi utri ne dodo sei. Ende ya kwa na tu. Eno net sei. So utwa da man na connect crotis na kan scan mo. Ti se wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru ya na wa boss na wai. Nti sa one year alpha ni tu a atofuma na se wadiu. Na ada na ne e ko no wanyi na wo ma ne koi. Na me pedodo. O pedodo. Pachan. Entutri 50 na ye di uko no. Me fa so watri 100 cedi. Ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di. Wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na ma oba. Na me so be pesca di atua hospital bill ntina ama me yasa. Me me say ebi betimi asisa. 2,500 ni na. 102.9 FM. Me di tra na samo afra de me di tro gu so obeka say antro na me di asema me to America ni nyina obi atie me mo se me nipa bone obi atie me enye se bia asem no obi atie me pa obi atie me se tro na me di gu papa ne so dia me nkosia ni nyina no ha de ya Asante man me mmodua wa ha me kospia na me kosirema nde me bodua me jona kosirem na matuha pause anu ube bodua no atu afri Asante man. Yes. Na ukoko na waye ne. Asa no mejai. Ube ja ukoko ne o. Yes. Na se papa no abusiafo nyina omo ase abese. Na mako. Papa? Yes.
red is a wood and trotton so. Oh, Yabano. Yes, no cray. Monsieur Babicro, Monsieur, now one can no cray. Ushi, I see assassin. Asem Beba Dabi. Baba Baba to Dino. Oko Hani Malia, Oba Baba to Dino. Potompo, at a look play away, or 2 years. Oba 2 years now, a man signing now, as you said, Oba Baba see assassin. Red, Nicosia Miansano, means slow, let you honor. That's right. Me cat, Potompo, and now, where is our Kaya? What are the uncle Bodiano? Now, Madame in Sula Diabo, Miss Somiame, Miss Sula Diabo. Now, where is our Kaya? Now, what didn't cost you and Sanaba at the years? OTEC 102.9 No place FM. said Diana will see a assassin. What over Quasa Baba Dino? Now, Dino, and Cobabia, no cotton position or to say, look, two in Nabo. And so I bet some Baba talk as I saw so. Into a dear over person or baby, one of the one yet, or say one cannot crash. Let's on the one, you know. Aha. Or Bano now, who knows. And Tina Mecassa, Red for third room, Tina Mecassa, one third room. And Tina Mecassa. A dear, you know, I don't never cannot crash. Yeah, me that say. 102.9 Jatabiribo. Wayne ya chanwo akinkanwe ya chanwo Ewradie ebrana be Kenya mi asema yentie Me ayeye enka wudin awiai odoman kuma nyame enase nkanfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no arofo ne ade hia ya hia wa afidie yi so yebema yenho aha yebema yenho ya hia na yama yenho nso akwaba aha eye OTEC 102.9 FM eso enie awia yeshia say de Asem Beba Dabi dwumadie no na ebesom na dwumadie yi da biara da se yeshia asem a yeka ne se ye de dwumadie yi sua de ebre kro na amu ne ye de kire yen ho nso ade no ntina awia yi a yeshia yi nokre ba bi biara owa utie me ye ba be sua de na afei ya kire yen ho nso ade na dwumadie a ye die enebna bosome nkono de toso aduonu nan mu no enebna dai ensemu ewomu no edoso hyane nso se wo ba ye social media platforms ahodo de so a se ye Facebook ana YouTube nso ye stream show no live na de obeye nie ukọhọ a hwehwe OTEC 102.9 FM se ukọhọ a hwehwe OTEC 102.9 FM na hwehwe na so ohunu awada ama ya ahye ma wunuanum nya dwumadie bintie na ma wunuanom enya dwumadie bi nso nhwe ena wiei ye wo Be Love Radio for onum wo Spain abuchimani mu wiei onum aboa de mu pa enya asem ketwa na dwumadie etwagu wo ho ye wo GN Radio ye wo Patmark Radio Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ena Sahara Radio onum nyina nso United Kingdom abuchimani mu wiei onum aboa de mu abiebiem
yɛ adwumadie no ɛtwagu awia Kings Radio TV any radio mo a mo wɔ hɔ a mo tie ya mponsem ono wade kyie nyinaa no yɛ kyeakyea mo yɛ bɔ mo aba so nso ɛne mo adwuma pa ne mo adwuma den ɛna awia daakye hema radio Denmarkfoɔ mo nso yɛ kyeakyea mo yɛ bɔ mo aba so pa afei Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛna Sky FM wɔ Columbus Ohio United States of America ɛna awia wɔn nyinaa nso aba afidie ne so ya yɛ nyinaa ne yɛhyia na yɛhyia yi yɛ ba besom awia yi o join ye o social media ne so na wutie ye ne ana wo hwɛ ye ne a wadama wadwenkyere bia nso a wo no wo betumi de ato ama ye ba bia wo di free a wo de ba faka hu bi udi de wo hoda de ye behu wo de ka hu bi ba wadwenkyere ne to aso ye bɛbɔ na yakan ama ɔmanfo nso ahunu sɛ onso ka ye ho awia yi odi fo nkwanta bi sakwa aba ye buru nana Krobea ompom te sɛ ɔdoma nkoma dom bibia ye bɔkɔ okay awia yi yɛhyia na ɛnɛ dai yɛ ba besom ɛnɛ asɛm a atiefo a etie me pɛ sɛ meka kyerɛ mu nie ewiase onim deɛ bɛsi kyina enti wodidi a ɛyɛ gyabi saa asɛm wei akɔkora bi ka kyerɛ ne nana no fa no sɛ nana no di agro sebe nana de opekasa nana de wanyini monopause wache no waduru ni mpanyin fie so enti sebe de bepia free nanu bia no nana na eka enti eye one of them ensemu anana kekeka no eye bia nanso akwada no nyini dru baabi na wo hunu se ne nana de woko wakana semu ato awie ko afei na o fili de nana asɛm no ɔka ye no ɔde nana bo kɔma na wasie ye muntie ɔpanyini akɔnafuom na ofiri nafuom ba ne nɔba ya wakɔ akotwa watermelon ɛna odia ɔde agu kam ɛna ɛne wɔnam kwa so a wɔkɔ wɔnam wampofiri mu anu ohunu sɛ asona kakra kamienu bi we de wutumi hu sɛ ɛyɛ asono ɔno mo papa dada asono ɔsono dada owo mu no mienu ɛna pie firi kwaye a wɔnam mu ɛkwan no da ne hyɛn no nam so a wɔkɔ no ɛmoa na pie mpofiri mu pau nyame nko a nka papa de ne hyɛn ne bɔ wɔ no ti wo bo breki cho ɛna ogyina ayɛ no ɔhwɛ enioma na asono yi mienu ɛhwa ohunu sɛ ɛkɔm na dem wa no enti ene ete saade a sebe watermelon so de ɛmoa ne pɛ enti ene wo yi a na ɔde ahwe hɔ na ɔde fa ne fa we hye we ya ano no na ɔde awuram na ɔde ahyɛ na muai ɔmo wiwi a na ɔmatiam daje sa papa na hu wɔn bɛsa wibio na wayi enti woyi bɛyɛ miensa enan de papa mu de maamu ani wie ye no de etoso opai mu a wode kodo ba ko geye odi ba ko geye no na wode ne de ato nkyɛn papa na dwe ba ne ho sɛ aboa yi me ma no de edi kan wodi me ma ne de etoso mienu odi de etoso miensa de ogeye no ode ne fa ato nkyɛn nanso ba ko a wogina ne nkyɛn ne de wode ahyem kabo ya wadie enti kyerɛ papa ne bibi ɛna ɔsan pai bio no de farmer we de wɔgye ya wɔde ne fa ba akoto hɔ no no ɔsan de aka ho na kyese wanya mu ano no ba ko ne nso gye ya no kabo ya gye adwa wɔn de wa pam ɛkɔ de yam kra dada afei papa ne hu sɛ ye ba nhwɛ ya mu ai mu bedi mi watermelon ni nyinaa ɛna otuye ɛna moa no maa ne kwan ɛna wɔkɔɔyɛ ɛmoa no maa ne kwan a wɔkɔɔyɛ no ɛna ɔsono baako busa ne nyɔnko sono sɛ masa na adan ɛna yaba didie nyame aboa yabɛhyia papa yi wama yɛn watermelon a yɛdie na deɛ me no ame anaasɛ deɛ nti na agye yɛ a wode ɛfa mienu agu nkyɛn hɛyi deɛ ɔsono baako ka kyerɛ no ne sɛ onua madwene me mɛ wɔkyerɛ ho
me ma wo fie me yiri wo fie me wa faase bi wo fie me maami wo fie me nua bi wo fie da sebo a kakra mi menya die no eye ebi atomyem de aka no ma memfa nko na ye chichemu kakra de obi benya die bia no entwi ni minim da kura keke tumi ma o menintasuo bebre meme no o kaaye no o te ase no fa ne de no esa ba ko de wadidi de awie o no afa onom nam kwamu a wo kɔ no ba ko asɛm wo ka kyerɛ sɛ na de owura fi sɛ kwaye mu ne efiri ba we ya ye ba ha yi eye kwa ho ne ye bɛbɔ apebie da asɛbo a ye wura kwaye mu a ye benya bi ama anuanom ne nso adi o se da bi minim akina asɛbunti afe wɔnom nam kwaye mu omu ko obu fie wɔnom na mu nkɔmɔba watermelon ne papa no adɔye a waye wɔn nkɔba no omu die nipa bi ye nipa bi nye ɛno ano wɔnom keka kwa afe wɔn be hu sɛ ɔnom abusuafo di mirika emu ɔden ehia wɔn adan na bɛ maka ho ne yiri nie ni manie nkwada nketo ade na asie ya mu di mirika mo ama yeye ma hye saa ɔse mpanimfo agyanom mompani nkɔhwɛ baabi a yɛda no baabi a yɛdidie no egya tɔ ha hye hɔ enti enei ɛbɛyɛ dia ma yɛn sɛ de ebedi ozo yɛde yɛkɔgyina akwan yi ho papa bi akyɛn watermelon na ko de ware ni de nyinaa me de kaaye ɛnu nie wo hwɛ a egya ne nso franam kɔ egya ne franam kɔ didi ɛso yɛ ɛni so odwane enti na kyɛ sɛ da no ɔmo adidie ho bɛyɛ den nanso ɛnam sɛ saa baako no gye fafa mienu de to hɔ sɛ wodidi agya binti ɔde ma na busua no ɔnom kyɛmu nkakra enya amenimu detwie ɛbrɛ so yɛ a wɔnom tumi nante kɔɔ yɛ ɔmkokoduru baabi a obenya aduane foforo di no na baako na wɔwe ne die nyinaa no na ne ba baako atwa so ne ba no kɔm aku no yɛ a wɔno wawuo ogyina hodi tam ɔno nso boɔ de kɔmaa ne nyɔnko ne sɛ wasɛm a wokaayɛ no ɛwom sɛ wodidi a gyabi onua woyɛ na woyɛ gya woyɛ wɔfa woyɛ nanabɛɛma sɛ wodidi a gyabi nkwadaa wo fie yɛ akae wo nkyi na wokae wo nkyi a ɛbɛkɔ yie odiifo nana Krobea daase eburu ene adomakoma asɛm a wabede akyerɛ asanteman ne Ghana man ne wiase we kyerɛ sɛ yɛ sika ntadeɛ ahodeɛ adeɛ bia ɛka nipa ho ɛboa nipa ensuo aduane enipa dada adehia asetena mu adehia deɛ udidi ana unya bi agyabi we ya kai me adomankoma asɛm ne nkane tete ne efre bibi sɛ nkwankyɛw ye maame no wie aduane a enkwan kakra bɛka no no wakyia mana yɛ sabomu wakeka ni nyina bubɔ mu papa de ɔde ne nsa bɛdane sonya asɔne so ana sonya kora asɔne no wakeka ni nyina asiani no ɔde asigya so anwumre no a mana hwe kama yɛ fɛ no nkwankyɛw na de kyia no pa wo konsu ana wo ya ade no sɛ bɔde bi na abɛto na hurugyawo aduane bi na ade besisuo wapɛ wakade si kyire dada o ma me didi ye no wo gya bi ade kyen no ama konhoma boso ate ne koba sɛ ne nemafo ye didi na ye nya bia de bia de ensa ebegu yeti de bia ye besu e de akyere nananom de bia ye besu e de akyere aman panimfo de bia ye besu e de akyere adefo nanso ye didi na ye gya bia eboye e ma dada setena mu no edwo e de mayen medase dase nyaado aboa bi mi wura fi sa aboa ni din die odie no ɔwea ɔde bi sie ni dodom ɛkom de na nti opuwisa no aponchi ye bi wo ho aponchi ye bi na ntwie kura ye bi okay enti ɛya opuwisa dan samoa no ene ojampa ose hai nana Krobea ojampa hai ni bi hu se won so ajoin ose akra Krobea da bia eye me ahokeka se me ba afidie yi so namba behwew ojuma die no da bia kire yade emiesua de ye da asepa wate tokoso na koso bra kwaku Stanley CEO
Emma Perry J's fashion ene mahu se wo free kunsu waba beduru ha ene bragwaku nyangopo nhyira pa wate ene Yusuf Islam Achibonka onso wo Bahrain ene mahu se wonso wabewuram osena na ya Krobea Asante awiai Allah ni nhyira ene na ho bambo ne yesre de mawo na yensre se nipa bonefo ebedwen mo ho adwombone no ono mo adwen a wo no mo adwen ne enko wo ne aso mate akra Krobea media da bia mete me classroom nanso minya akwanya tiewu na mehwew ojampa na asan abai se mi hunu sei na metie wo nsem aya na wo ka na Krobea manage pa mate Mary Cruz mehu se wonso abewuram o se akra ya Krobea Asante nyankopo nhyira wo pa wate onto wo nkwanem na wontutu anamo enso emfansi ena wie me homfa me nanso me da adwam ena Asem Beba Dabi dwumadie me nso metie nyankopon tonkoso a na wonhyirawo na wontutu anamo enso emfansi Nancy Asumi o say hi na ya Krobea Asante ena wie me nso ma ba bebu awuram na nyanyam bia wo ho te say oh nyankopon adom me ho ye pa Mavis Brown ene onso aba homa ne so o say akra Krobea you are my godfather I really love your show mate nyankopon hyira pa nso why say onso opay asem black man o say akra Krobea ena wie me nso ma join no good awie adofo ye wonkomodi na enkomo aye bedie ene ye dwoada wadwenkyere ho hia enti ene mebo WhatsApp voice note wadwenkyere bi a wo no obekasa de egu WhatsApp ne so na ode amane me efa nkomo aye ba bebo ne ho no wadwenkyere na ade beba ubo odin bo ba bi a udi free ba na ade wadwenkyere na to aso WhatsApp number wo de voice note ne befa so eye 0505 22 5578 0505 22 5578 ode wadwenkyere ne to so a awie meje na makan ena wie me wo ababa awa bi ewo manim ha awura akwaba ye ja papa o target nie ti ya mo anomen obetumi don sanso aguso feel free why I say boy bi a ode ge e call ne dem so akosi a fresh cash ode ge ya kwa akudura o say ge na ye tense kakra o say baby oh feel free feel at home akwane so their drinks ne ade won fridge mu de on fa ni agro oh feel free feel at home me pe ibi atoaba ena kra chi pie oba ya ne fridge mu drinks paper wine ne drinks egum de ge ya bo so feel at home ena okọ na obusa gan say na oba me fridge na mu nioma we o say so si me feel at home enti at home na me feel enti ma baba wa ena mama akwan feel at home ate feel at home also the microphone we drinks in hand to record the back feel at home udi the same era mbacho efrem ekua usua ya bie wano ekua usua mbachan ekua ufri he mbacho mi fri nsuta beposo ba meti abo antem aputu eja abo antem mbachan okay what na hwache me pacho matana hwache be ccs ni die na du fri nsuta beposo bai aware adwuma anade na do bai okay yeti aswase he ya yeti pe wo okay hlai ho tinu abetina kumase dada ye wo ha ye wo me hatete me he na ya ukọ wunchi de me pacho ane very good ye pa sa ukọ wunchi good ani akua awiai asam ade wa bedru manim ha no nya abotrema wa wo ho me pacho ya chire me mu de asam na de wa ba pacho awiai de boko na misha ena me wo baako okay nti matimi atete me bana bedu sisi me na we decide na me di 13 years mfie dumiensa ena me wo ye wow sisi a wo say pacho me ko 32 years 32 minus 13 muntim frim oba ne wo say sisi mbanu and Friday no nya 18 years 18 enti 32 muti frim wo se no wo 13 nti na wo 13 years ena awo wo bai wow eni usi muntem very good ena ye day enti meja ma wo ba ko na me ye adwuma me tonkohia na me dikohia blab ye fre na yima kwaku yima ena ohun me no so wo peme
na me si oh bla wa hu me ya so pami de me wo baba ako ndi so betimi ne matana de a na so betimi ne mba na yede atena o kan no crutch me mba ho me mfa mbensi o okay enti bla ni si yo eti me ko ha tore bia na me de mba no ko tore bi so me mfa mba ne nko nti na se aye awale ne mpana na ye den ye atwe timbi ne kwatana 2011 nti 2011 mu on 2012 na menyem oi na menyem timi ko wo ma akola na ye den efrim na me ndem da so ne na nti ani be bo so miensa na msa anyem second one wow ye radwa yawo ene mba wo de otoso mienu kese wa misa be wo de otoso akwa misa de be wo de otoso ye fre na ntwi ba ye de fi onya obi afre na ofa to ofa na obi aye de enim no nti uni kwaku ma wo 9 wow papa wa adum store wa adum ye fre no Clement Usu e cham ebia na ebia wo tie mi sisi a di ene de adun ba bia adun de wo se me de to na nim guase o di o etuotwa enti me de aba akora yakowale no mi wula me nyem second one wo so mpa me mfa akora no komo papa na me fa wo ba no a wo de ne ba aware me mfa no komo ne papa na me se me mfa no komo papa se wa ma yi akora na free asoase school a wokọ so betimi ahwe me na nanti etie me ka kire mu nyina etie me ya abo ma mu nyina etie me o mu nyina mu di adanse na me ko yi akora ni free school a wokọ me kan boy no opportunity bright onu so etie me a one opportunity en wo diska baaya nti e ma na so ne niam nketenkete e ma no kwa agugu hospital na chuo ba bia ban oba no no school bu FN be life ho na mba na start nti na no modern boy nti aja yetetewo minim se ni wasi ni mete no aja nkrofo aka no ofia ha ma bibia yedin na msa be wo second one nti second one mu no ase still na ti me ye ma adwen se me hu biem nti kese wa ne de me ye ma adwen se me yi no ba me ye ka wo yegu me yegu ama wow because of asetena bia no na mete wo se sa oni ma kwa ye se enya hwe wanya obi ama na so mu de eni won sa ne ngede entena papa asem ni nyina me bo ne tofa o de chirem metio metio enti me ne ba ma ite ye na ye si fie wura se yentu ba bia o ne tie e wa agugo hospital sister adwa okay ena eja ana yetu amana no kotena aputu eja ye ha dan bi wo ne kotena nti efie wura ne ye ntoka ena me se papa se ye be dan ena ase ne ye ntu ena me de me hu kosi awo akwaji lo wa amia e ma abosia yi bi na o de wa wo hu kosi awo me hu kosi awo na me di ka agi St Martins susu ama se wo so di kosi dan wa mfa nsi dan no ni nyina wa mfa anya ade a ye de ye nti edumle bi no na ase gidi a me wani mu esote wo ma msusu bi se me nto nti me de ho ameti akura di sika no e mo ne me wo fie ho ma me se sa me ne me duru ye no mo sia e baba akwa ba mu de wo se me sa ye de ekọ e na me sa akotana ho ma me bi na me ko no ye dokono aso ase e fe no ba adwili ene obo mi mu nyame nko anka me e bia me fenti anka me ne ba bia aduru e na me sa akotana me de ba wo second one papa nti second one ni mu na sa atete na de na wo ji susu nti wo ji susu ni wie ya no susu na me kwaji ya na me se ne tago se wo se me kwaji susu de na susu ne kwaji ya de na ase de ko ha dan ene ye nye de ko ha dan no ti atim bla na ni ye ntoka na ase ene ye ntu na me se papa ye ntrem se no wo de ba me so me de be wo so ti atena ma na me sa ba nyim third one ya akwa no na ese maji susu o St Martins bla no de no waye me no ofam se ni nua ba apre kopenti ma me de me ba no eto no okay ena eja bla no ye na so auto taxi ama so mpe taxi mpe ovan na bla no se ovan de ye firi one ya de yakotu nti wa nko ho ni nyina nto nkoda enti me sa o ha na ase ta akua se ye de na se papa se wona ase ko ha dan enti se so pesi you ha dia na afi na ma foforo na ase mi kwaji lo na me dem kwaji aputu eja ho na ekọ o de wa koje na me kwaji lo ne de koye madam bi wo ye friend madam rahe edan ne koye nti etidan ni ma madam ne me ntoka afi de on na magugu se on na me ye aduane die enim gu ase na edoso nti again na no ne ma madam ne te no na ope ya ase nti na me ba kese kwa na ni mu odu ti se ne we siti na obi apena ase nti ohun no se akua manfa abayin ko school ena mse so open dia fine
to adi ni wura ma na me ko tu admission mba no ko school ko bia ko be 1 year mpuna me tu admission to school wura ni akola na sister ni kire mu say da mami oni ni kunu de me maame ye wo mo ho no me mpe ti senka be nya ba bia mama ye de atena na oye se eni wo baabi de ope oba na seb no eni ko di wo ho adanse e kire school wura no ye fe ni Mr. Apia e wo great vision esre so na papa ne e de osie yoyo ti ye wo ha no se opese wo hu mi ni kunu eni ye koy ti ye koy no se dan ni nie na mi mbo siri ye pe kula emfa botonye den enye aye dwaso ti de pese ye ye na be ma isi ene ekua lo no akwaje no ene ye emfa nye den emfa nto siri emfa top no ti keka ne ma bi wo bomi na esa yatim papa yatim afe na atete ne doso me dwene ho na atwa behweme me be ka kire me maame mu a omsenya hwe kwatana se me kwa ka kire be ma na busuafo na omsenya hwe ngola ni nti e matana enti me wo ha na me de agije ija se me nya adwuma bi a meye na sister bi be friend na na ma wo puto adwum no wo se akua obi se twoba na me sister meye sabre na wo nya adwuma na me nya adwuma ntifie ma kwaju obi niema omo 3 million 2 cedi be ma na fla niema wura na homache 3 o'clock so ma gene niema enso na me nu na diska no we use kana to asfe bi so papa se ska na besa ti omo wura na bai papa bi wawu ye friend software zi onu ne tua 3 million 2 cedi me you 2 cedi film botom papa nka che me se me njai wura fa papa nkransie be bi wo bia na papa ne se akua ntu nya abusua da abusua no asa o ma mi wu na abusua asa ti me hu de me ye mablabo ti da kasa na wose mo ye de mo kasa kire ye me ye de ye tena se enti papa no so akasa bia na eja wode awuko eno akoye twoba na akoye twoba toso enti twoba ni mo no wo ho a osi obi dim enti benada dwom na me fine kasa mi kunu osi obi ye dey obi dim wo puto dwom wo awiabo osi obi fawo saa no woka enti e wo dwom ho aha ye des wo tie mi a ofri fie dan wo ko ne papa ne wo fam ho kwa aso eno oba wo dwuma mu ho de papa na wawu nsafo ezi na me kan ka ba dwuma mu ho ebe ka se obi adime nti na sa ahomache no wo di kan be kama na ma ni nua no de odi me ko adwuma mu aye ne hu abe kan kire omo a omo nu aduane no sa manfo fawo manfo fam na me se mate nti ho no me ne preso ti mo anti na afi ye wura lockdown nim na ne wo fa ye fe no akwasi antwi o kwa so ne wo film se akua bla dan na papa na de me de kokora na yeden me ne me ma no na aka ye nsam kwansi bi ne ye de fast car efri aputu eja ekoduru ye friend say high school dabi ekoduru high school de de to aso akwaso ase wen me ne me mai ye nam fom gidi nti ye duru KTI ho no na me hu se ko aba na papa ne se akua na wo na me se ofa se no ase den wo fa se na gumani mu ache nti me hu de me ya mabelabo ene wasi ntu ko na se me ko me na wasi san kofie na me so fa baabi amadumi san kofie ta ne kura me de kokora me ni bi na baabi amadumi san kofie wasi hamsi sa kofie na me si yu ene me ko enso na me nkofie na me wo me na ho ti papa ne ye no wasi ade chia opesi wo na me papa na lalo fa be na me de ba ene wasi ni me 20 cedis na me de fa ka efiri ha ko kwa so me ko nya me na se ma nko na me se nte ma me nko na ma ase no efa ba bi wodi machi pa ti me pe na asem sesi akora wa frema di matem se me ye boni aye me pe because of se makobo adwama nti me ye boni aye ti papa media minim de asie ene ye je keka ye bom se nya hwe ye nsa metena akua jimifo na sabre ni nyina na oba ne wo mo nchen me ba we wo mo nchen wa wie school no onwie okay no onwie na sa tamase no obe classes okay ay ko form 1 enti me jimifo masana na betena papa entena sie na mu dede biem na se etena se na me si bo papa o we na untimi a fa me ko ana sa je wonsa me ka no ma ye nya hwe wo de nkola ni nti me de me ya na masana na ye de asa atena enti ya sie asem no me sa ba na masa ba nyim ofa no ketwa no me sa ba nyim ofa no na bibia atutwae okay o ma miskan ko hospital say o ma me 1.2 na me say 1.2 dem fanya de o say mini bi ne na me say yo mate
and so satam na we yem ye that day na me ko etwa ba no man kura ni 2 cedis o me radwa 2 cedi kase wa 2 cedi ofa chewa de akwa ani chewa de o mon ka ho because of say me didi amani bi anom ti wa ma miska na eja me de ko ye etwa ba ti me na ma me ne se adwuma ne de obejimi na me ba no gise me di ni ko school papa me na me ko tu admission kase wa akwa ofa me na me ko tu admission na me de ankura ni ko school enti ya betena yinsi ansa ba bio ye be yandai se na yete ho na mete ho enti me wuwie na metiti fie na mesi sobolo na ase sobolo me ye dia se na beso na me so dia o me be beso ti mo na ma me ase 1.100 cities eno kra me ni ko so a ayi your friends are failing eno kra papa ne ka kabla e friend message ma o abo ntem ka kabla ansa na de 100 cities ne ma me no na me de bi so na me de ko yesu sobolo na me ko ye me ya wo ba no be ya sho ba agim na ma ni nsu di na e kasa ba na me jaye nti me wo ha na school ra ne se me mla me ya adwuma me de no kura nya me ni minim tene me kunu stete na odi ka agogu me ma se me mpebele nti na me se me nko na o mo wo ne se nya hwe ko wo tifia enye na ja me ko nti me ko na ma me ne se akua adwuma ba ye ne se obehwe nkwala no nketenkete no sabe o mo ko toilet anu ahwe wo mo na me su metimi mama me ye ti me didim na me nenam afa de me ba ye awie school papa e hono wa wie JHS obetena afie no ti me yana msi chei se fie na atende de abla na abebo no se ma me kokofo ma me o na mso kokofo ma mo si hana msi ani kokofo ma me ne ya akọ na zo wa difie 2 weeks nti mba ne kwa be 2 weeks kan ho no mi hu me ba ne yi mi hu ni ye ada no ani so e bo aba wani so no anyam hu sen sachra ye bi aba bana blabo wa fa furu akwada afa no awie JHS no ei me musa na me busa akola ya na mzi chei asema me busa me no me busa me ba no bibi ha bi a chei ka kire me nti mba ne bi na no no obesu na mzi ye twa so yiwura de me be kasa ti yiwura da na mzi chei wa de ha obi aka kire me eradwa ni akasi woni ofani obi na akasa no se ma da na mzi da he de o se da na ne menye papa meti asem no o se hwan ne papa me kunu a me de akora ne be wale no ena nyim krase tobo wo bana onyim no no wo 13 years na onunti na wo bra sa koda ni bedi yie ena tago ababe hu eno abe ware wo oni na ko wo mamu 9 4 eno hu se oba na wie JHS ne ho adane ena akobu sa oba no se de ai one wo papa akwada ne so one hwan one mi kunu na me ne ten na nyim de one na wo 9 no na wo 9 ena one ne nyim one ne nyim to aso enti e ho no eye me na me se wlade e kun we de gise wo bam ma me enti ene papa mi ko wlade mu a aka me ne me nyame ba me ma obi hu se bibi se ne ha me enti me kwa adwuma mu a sister bi we friend si ye friend sister ba ye nyina ye friend si oyo asu de ase bibi hanam sisi man fa bia nyeselia man ha beti an man do ekua na akasasa na sisi asem bi ha minti mi asem kan na bibi asa wo me enti ade ba chama na 2 months na nyinsen ne wo ho nyinsen ne wo ho na me call school ra ne ma me ho ye friend and ye de friend kuta na me ante na se ekua adai na se ante mi hu mba che wa yie na mi busa ne bia wasi woni mi kunu no se akua oso woni ukunu na nyem mi kunu na nyem na o se akua me ba me kura pe mi o we dia me ba me kura mi a me ba ma wo no wo me nkwada abrema tetena mana be wie JHS mi kunu akofa no okay en wo so ni ukunu na akobo okuta amane en ko bo o fulani so babu mi yo school amane we dia eye agro maame aha ena maame ne se ne okwa ka kire okunu se chewa ho adane ne ye ne den in fact me ba afia me hu be ma no na me bu afu nti ma amana mane ena me call aha me call me maame ye fe na antemage me call na mtenana nana me hu de me nka no se akua ade na mtenana chewa anyem na me busa ne bia wose wo no papa
tinana gise oboa me ena wase akua mate flechewa ma no flechewa ni wase chewa se mbe busa kanokore wan kanokora uwewu ne so danda ne ben na mbe kanokore wo munyina ena wase menim papa wase na chewa wajimi wono papa na ntidie na wase wo yo wase me kan obepam me ne me ma me nyina de o kan sa kire wo nana no mba ne kan sa asem okay to aso enti metewa na msinana sese ubusa chewa se no sia asem na aka na sa na akora ne yede eka no wase ne freta ago ma me na me ko freta ago na msinana waba no wase ta ago ewradwa ye oden no wase ewradwa ye meba no wase kase wa ye mden oden wase ye mba no wase na chewa so ye wase chewa ye mba no wase ne chewa so wonyem no wono ne yede enyem ona na de to ukunu nanim me ma me nuantie nyina nim nana ne ne ma nyina afre nana enti me so frɛ nana okay na wase sa enti oya no wase yima mesrew aso manenka ye nipa nan ya ye wo ha tirim wase yu o meka hwe ene enukura ni se nka mba mo hakora mani te ne ya na nkeye yemtem wo biaten sesen se wase me ma koka kire ma me se wone mba nanyam ye de ato no so ene wo fre nsu o se me ba ni twa kwa ma ka mo no ntwa kwa ma ka mbo no ena me se oh wabodua e ho de me ni haw me nyina mba chi na me nyina me kunachi enti me pe ni yie enti se wo pe ni yie dia ene masa dia bono obarman na ho tie na me na nana sister eye se tago me sere odane dua no ene ma ne dane dua odane a papa bi wa bonte fre na adwadu sei e kire ye ni so me ye dane dua no ho na enti ade chen ye no ena me ne me ben e ko papa nanim ene ye bu nkotodwe se ye sere na moko hwan ya nim me kunu nanim ena moko ye dai ko bu nkotodwe se die enti se die asie no oye o mani nsie ya ne nka asem no boko wase ade na makoka saa ene wo film be sister ka che ne se o ma me akua ne ba che wa bebu nkotodwa apamechew na de enti na oso nu onka ncho na muni mabusuafo mebu me patame ana me pamechew na me se ti ma me ne te ye na atonso no ayi ni nse film me so ena me se mate so obi anso me mu dia ene me nso kwanya me fa so amia me so me humu no me so enti edi ba na wo emfa se boy bosome ti asa ye ena papa no tago no wo fa ne frɛ me ena me fa aka na me kokwa so ena me so ofa pacho wa frɛ me aba ena wo sin ai kwaku ma de asem bia beto nanim ni wo hu se ni wo sin ka asem no ena me so ofa eni ma ni moni nkuro ena wo bo ni nkuro na me so ofa wo de me yi che wa de na to nkyɛn na me yi obi ade ato nkyɛn na woni me nya ntɔkɔ na me ba ne me ma na wo de follow wo mu na wo mo mu sika ne na ofa se kwaku wo yesa osinya na mso fanti se menya den me menya den ofa shematale bi hwe o shematale ne hu ya wa me o de ko ne ofa ho se wo wa ye den se me de ntwato so ato ne so se ntinyo on fa chewa ada fa chewa na me de ato no so nti papa ne fura me na me so be ka che papa ne se ofa ye me busa mbamba ne se nyemi kunu ti ye ntwa so ena aja ye nyina ye tetete ho ene ye se wale ye enti me wo ha ni nyina mu no owe me okwa odome mia obetimi akeka ewiase mu nsem nyina la owia no asa ne mabeda okeka wiase mu nsem nyina bubo mo wia no ne mabeda enti me nso me ye ma adwen se mini kamafo ni dimafo a me fa kwan bi so ne menya kamafo ni dimafo enti me wo ha na me frɛ ne papa na me se papa eja na wase hwan ni na me se akua kwaku ma yire akua wase mete unga cho na awie ye na me se papa asem bia ba na asem na kire me so nti boa me na wase ade na me se papa chewa kwanyam na me busa na wase wonne kwaku ma ti me srew busa kwaku ma na busa chewa so ma me na papa ne frɛ ne ba no wonya no in fact o frɛ ne ba no wonya no ene mi ti ba bia mete na kwasi ada ba bia mete no ene papa ne totoma mi kunu no totoma ne mia di matam na me de akoto ne papa anim na den na me se mi peni yie ndi se papa no enso ahunu aka akere wa mi tie papa no nso anya asem ebesi nne papa na amfrɛ man kan kyem se bia mi busa kwaku ma se anase busa chewa sisi ti me so me fa akwan bi so ti ya ma akwan second term first term beba second term de no na me ko shia bla bi e wo school na me ye adwuma wo ye portrait farm
your friend Blaya. Enti me ya na ohu se ne ni esi dodo baby ye canteen ne kon. Eno wase we ya ade papa. Na mo mpa so na me se o mepe. Ti ade chi am ba be de. Me ba be je na me kwaje aso no. Enti aso ni mu no ena de empra twen no. Ebe mu bi sam se me wo. One hwan potri wura no. Obi a wo nso wo kunu no. Me so me wo kunu. Ena bra ya so opel. Ena so opel. Na me se me ni kunu. O ka se wo ni kunu. Me ka kire ni prem. Se wo ni kunu. Ni kunu. Wa bra wo kunu. Do bra me wo kunu. Critical. Asam na no ayese. Ena ye den. Ena me ka kire bla nse me ni kunu. Ti me wo ha be week. Ena bla ne frame. Ena wase adai no de number ma me frame. Ena me se oh me frame no na me ya ade. Nti edi be 3 days no frame. Ena me se mukosua no me pa cho mu crate yesen. Ena wase adai me na me hia na ase na me se o me na me hia. Ena wase ndem me 1.1 million 2 cedis. Se me nkotobi. Nti edi be 3 days no sasa ne me 1 million 2 cedis ni biem. Na me se ene ebla oba hwa me. Nti o se me ja me ho ye de. E man. Oba warefo. Papa, na onu so obu me ba no. Nti uri okoye. Me koye. E ma bra ya o. Ene me dai. Ohwe. Wakwa ma bra ya on so ahwe. Me pa twa. Wa bra wo ni ukunu nso na tie o. Me ni me kunu nso na tie. Die nti na wokofa mpna bra wo ne be ma na tie se warefo. Papa, asem no maka ase me koka kire abusua we ya o mo se nya hwe ngula ni nti. Meka me koka o mo se ngula ni nti. Me koka o mo se ngula ni nti. Ena obi anso mfra me nka nkyere me se akua oba ne de no se yampa ana ukunu bodua nti epese ehu se ukunu bodua se ukunu yedoyo na nka yanye bibia mfiri o obi anka hwe nkyere me tu nso kofa mpna me kofa mpna nti mpna no na opesa wo de mpna no prove de proof se me pese me hu nokure wom nti why na improve ma mpna no me kunu ni proof se me mabo magime di atum oso okọ konfo ne se me ne mema 4 me so me gime hutum se mema 26 into so agini hu dia o me onso me kan de ne yenko yenim o kan sa akere empo atwa na se ye re empo atwa so se me ma fo o se wakọ baabi konfo ne se konfo me ni nyina na koy ana o se wafa ukunu achi me ma dodo o se konfo na nkan si me mani mo o ka si hwan yanim me kunu ne se anu na okọ na konfo ne ka cha ne se o yiri won ka no kore woni me ma 9 ne no mada ena me se sa ene me ma 9 won kan hwe meni mema 26 nti wa hwehwem yie ti afa ni yebe yi nukure wo mto amla me twen akua papa oni ukunu te o ye oba warefo oba be ka kire wo se ukunu afa no anyem no waka kire obia nta wachi obia hunu kwan a ye mfa asem no mfa so de na obetumi aya ne se onso obebo adwaman ya na papa adentia papa na asem ne ya me ya be ma no ko be bia no obedome me ko be bia de me ya nso se obedome wiase mu no me nyinala anwumele no woda ha no asa no wadam tim soli bi san se nti de wo ye no yemi hu na no me ne kono so e da no kla de wodome mi ama woda na me soli na me bo na me soli no me wawie wasia na me se wawie nwie afi ne yebedi ye ho a ti jire wo ho nti akakakra ma no ho aba na me se papa de aba na obo no on se minu nya na be kan ye atoanso na no ho adwodo mu sa no ne ho ama bio ha why me sama papa enti yango wazo pam ga abani na ode chew ma pa ma kan wa ha very good enti wo de wogitum se ma bo adwaman na wo de 26 twa be ma ne mpoa no eye sei eye sei osi ese so oso okọ ba bia e4 just ya ba hansa ye nyina ya ba han ya maka de me ma edi me wa ha na wogitum se ye 4 me na me nyintum enya 4 eye 26 26 nti afede me pese mi hunu se 26 me ba tobo me mentwa me sampo ani bi tie me mentwa matiefo nso sampo ani bi de me pese mi hunu ne se be ma na etetew esese nokure bi daadi e wo obai de ho odomedome wo e wo awariem e na abro so enu akobo adwaman enti emema dodo sei na ane o mabo adwaman ba kope so no so papa ne 4 te me twa 4 no wa okay enti ba kope no worry ba ko ada
me ba chane kanokure o me ba chane me yentwa ntro manim papa de o de wani hwe hunu me moma so pe no me de mani hwe wo moma so a me tra hu ko watiko sa de me kan o tie mati de kana sa very good owe wo dodo ase ba cho mi no wo ampa say eya hometie let's assume without admitting say ya hometie na wo de ahometie koda ho because wo hu say bra na sendo 100 cedi 2 cedi wa sendo first one wa san sendo 100 cedi 2 cedi biem second time ti brai obehweme obabia pebema obehno sa asem na me kan wo radio so no onza atomu ha enti ene ma me mfa me homma no preko na ado homma no enti nanka eye no kre na wo de pe se ya sa no kre na wo pe no onsa kan na onsa kan enti adwaman na wo kobo ye ne mfaso baaso mfaso amaso menum ho menum ho se me boss ha blano ba nyame me pe na me de boss ha blano o de ahomete na me de boss ha blano wo hwe wo buru mienu na ye tua muda kanu kre na ho nye fe na ho efe dodo ne bi meka ho mudi ye tua muda kire se wakohia krache wo hunu nioma bi eyen sakraye di obetumi aye no be ma ni ntumi nye ntie ne yete sa ma memfa mitiri nwuram nti wodi ye tua muda mebo akasa mebo Asem Beba Dabi good afei na ukoba beda be ma ne nso ho mekoba beda ukobeda na brebe na utumi nya ko tumi saba te se bia ya pon adwuma wasi bia mekwa ha mepese ukogya me nti jeja mu na na mdi jame ho ma no de mpese mi hu ne se okay enti na ye ukwa adwuma pon adwuma na utumi ko ho metumi ko sia no na oba na ukuru ni musa o se ade no achesa wani meko so memfi no memfi no hey eni aye nyan enti se ye ya ye kasai oba ne de ne hye ho na me so me de hye ho me de no kwa de nyunto njemban de na mepe mo jai ye nyai mo ware ye wale o de be ma ne nsama no me mfa ma no na adenti na o de wonam sa teti we mu na se wo hwe na wo bonwoso umpe biewu a umfa ne nsa nkoma no na wunya no na wotena ho na aware ani mu nso na ate na ama be ma foforo koyo beda na wo bo papa enza no ye kwa no wo fa no ka che papa ne se me pese nka me ja wale papa ne ka che me se dabi enkola wom timi nja wale Asem Beba Dabi ye kwatana me ma me nua ne fie ho a ye ka asem na me de nsa kɔ omo se omo mpene a papa bi som ye fen so jaman wote abo antam o som se owo mo nkwam obesomi mu asam ne baaye no me kɔka bi kire no wa ndi machi de tato mpire no me ka che me se me kɔ ba bi nti wo de kɔ ono nso anso ni nyina aka ho bi na ma akɔ ba me de yaw de yes ade no na wo de yaw ba adwaman no eboa wo emoa me Asem Beba Dabi mama apostle metna ha ma me apostle awiai adofo ababa we ye owo manim hai menem matiefo nyina manim awura no ne ho efe dodo oyo ba wa wo mamunum enso se uhu no na wo ka kire wo se wo nwo da obegie di se uhu no na se awura no ka kire wo se me nwo da obegie di kire se awura no ho efe naturally she is very beautiful we die munku se o nyasa me kamfu obi yire mo mfa nche me munku se say tobo obi yire yen kamfo uhu obi yire na efa ye de ani hwe na yetwam yen kamfo se wo ko kamfo obi yire a ni kunukura atumi pa amane de mawo
ti so hunu obi yere na ne ho efe na obekamfo ne kora pa chew miura oyiri die so ni muye enzo na pesa wa na aka wa de o mega say wo peto ahwe ana wo penufu ahwe oyiri die so ni muye na ne ho efe obi yere sa de ka no wo kwa yetra wanya amane nana kwesi champon wetia ne na achi enti say the description apostle ne beye apo nana Krobea chire ura anu mame naturally we ye ya apostle free so fa ura ne to so na tv ne so nya fe anu mu na pampa mu ye pa won so na beto fa de fa ne to na tv na ni nya fe afa chire kwaku pampa pan empire me na mari ni sa empire so what do you dance say be na ma ya fru oh ma me me cut the master son empire ma me nche o je jai baba na ni huna o be ya be se ne baba adwuma chire ma me ona ontumi nko Facebook ni YouTube no ababa wa no ye tuntum na ye kase tuntum a ene tuntum saa keke tuntum a ani da ho na efe ne hwen no so enye ya no mfo hwen ni bia media ni bia ke ya se me on se okay we hwen we ya media ni bia o de atie fo mo hwe na mo hu me hwen ni bia to aso owo Krobea hwen ni bi okay na hwen ni bia very good bia fiani bi Dabi we but owo hwen ni bi na hwen no nso eye tia fefefe kama Pontiac ne konso a ne kon twitwa kama ana ne trinwi no nso waye no natural na waye no eye de broni be ka se twist ana se de ukpa se o kan twum kan dab koti na nanom manimu amu fa nchami sa na binum ka o kan na binum ti ase ena watu chin fefefe kama ababa wa no ho fe good no ho fe pa tuntum ne de ene se de wo kan na obi re de na mum tuntum we bi na me anka se manije ho eye kama pa eye manhwe ya obetrapo mate mutimi nko no se na abaya no wote good ubetumi akọ nso a ukọ a ubi kuno enti mawura so obi kase wo ma papa no edi 204 cedi ebro okọ so abe ma bra wanim na je so on de no hwew sine wukunu bebre enfie dodo a oni wukunu atena ne abosome kakra woni wo no twembra che enche be 3 months mu enti wotumi de 3 months ne hwe wo sine wukunu papa se no kura de o kan ho nye obehu sa waware obehu so wale obehu ye no no okoso are dan ohu se ma ware no o block me ti me frɛ na omfa obe pɛ no bacha obe dɔ no bacha wa me dɔ no enti ne ye sika hunti na o ma ne hwe da bi ne nye sika hunti na ye de hunti kasagua na ye asɛm asi ɛwɔ mene ne ntam ne me ba ne ntam sɛ ne mema wa afɔ sa asɛm ba mo ntam a ya mo nka ne ntam na mo ahwe ya wo bi bɛwe o yere asɛm ba ma ntam a wo ne o yere ntam a ka ne ntam o ne wa ahwe ya wo bi de sa ntam na wo de bɛwe o yere nti kwaku imata go wantumi anka wone ne yere ntam asɛm obi awe no sa wota husu obi oyire ka ne ho ase nana bra we dia openipa owo nipa ho adaaje sisi wo yire e ma ne nkwa sa bra ne hobio obewe no okay enti wo sese ye die ne hia wo penti a wo mani ma me ba no ablabo na mepe se die ka die hia wo wone so wone na daw so wone ne na yo duabo wum nti mpese me nya mba ne nkwa ena Thursday wone me e wo fie ho ye nya na mani nkumi nkodem wa nkumi ankodem ana nya ono a ye nya no mani nkumi nkodem wasi we na na ate nti me na mekɔbɔ ne na na mane ye wate se wone me banada
wagye atum so ɔne ɔba nada wanyentum gye deɛ wanyentum so ɔne me ba nada okay moma akwadaa no ntena se tɔbɔ aha na mmom monkata akwalaa n'anim ma me monkata akwalaa n'anim ma me hwɛ ewiase fire service man ne kura ahemfa na no ɔte ma police bɛkyɛ no no ahaya fire service ni o fire service ni no ɔwɔ adum hɔ fire service ni ɛno nso kura sɛ yɛ saa aboa ntɛm area hɔ a ei fire service ni wei deɛ na yɛ ɔno ankasa ne bɛɛma no ba wei deɛ sɛ yɛ nokora a nka yɛ kani akaba ba wei deɛ yɛ kaba ankasa asase akwa yi de bobɔ tetaw nyamea menyɛ hwee me ba no kai na me mai ɛyɛ ya anom de krakye no bɛtena baabi a na awura yi te ɔno a ɔbɛtena ase a mehwɛ n'anim baako na mbusa no sɛ krakye wo ne ɔba na da sɛ yawo ai ɛyɛ bɔnsam yɛntena m'anim ntwa ntorɔ wotwa ntorɔ a matiefoɔ bɛkyewa ma me wotwa ntorɔ a matiefoɔ bɛkyewa ma me patuo koraa di mmirika baa bɛkasa agu m'asom ka sɛ nana woboa nti yɛntena m'anim ntwa ntorɔ good akwadaa yi a ne maame se ne papa ahwe no na saa ɛno ho asɛm deɛ ɛkɔ panyini biara nim a yɛnka maa ne de ho ahometeɛ kɔte aseɛ de maa pɔtere fa mura bie mu maa no ma ɔno nso tosee mu ɛma revenge bi nso ɛtan o deɛ nti na wɔma bɛrima foforɔ akɔfa wo mebotaeɛ ne sɛ mepɛ sɛ nokora bi a ɛwɔ asɛm ne mu pie bɛsi saa bere yi a yɛrekasa yi nokora bi a nso mpie bɛrima no nyɛ hwee ntom adeɛ a ɔyɛ wo no ɛno a ne gu so a ɛrekɔ so na wonim sɛ bɛrima no ntumi mmoa wabrabɔ a mɛntena ho o ɛnyɛ bɛrima nko a na gya awareɛ me nua bee wo nso wobɛtumi de ne nsa akɔma no dwene wo nso wo nkwa ho fa ne nsa ma no kɔ baabi so lucky wo koraa deɛ w'adwuma wura ne fie mu ne mo agye a motimu nkakrakra enti so wagyaa na sɛ yi w'adwuma wura fie krakye tu anaa fie wura ɛmɛka sɛ muntu wɔnyi krakye ne mfiri hɔ na wotena wo baabi na ade nti na wokɔtwa ntorɔ de kyerɛ obi bɛɛma a wɔte ne baabie sɛ me nware wabie mama no papa ne dwene me ho yɛnyɛ saa deɛ wei ɛmfa ntua bɛɛma ka akwadaa no monkata n'anim bɛn fo ano ɛbɛn wei ate ɔho te sɛ bɛn saa bɛn biom mompia aha mompia yɛnte sɛ deɛ ma yɛn medie wei aha ɛte sɛ ɛyɛ mpa sɛ tagɔ ɔde wada ɛyɛ mpa sɛ o maame kunu kwakuima aka tagɔ ɔne wada kyei ɛyɛ mpa sɛ o papa afaw ɛyɛ mpa sɛ wakɔ school yɛka sɛ obi ne obi ahave sex a wote aseɛ ɛyɛ mpa sɛ tagɔ ɔne wahave sex mabusa wo mprɛ sɛ 4 wonim deɛ ntia ewiase yɛ 9
ewiase ɛyɛ 9 so uko school no ye kyerɛ compass direction ye kyerɛ say ye wo north ye wo south ye wo east and west meboa ewiase ye 9 so woni obi di nkomo ne nipa ne busaw baako mienu miensa enan ma wo ye mo nhyew na ka nokre ne hia de american what ya say kwan be so na fa ya wo papa tago fa so real chiri mi mu enope na mintie Bacho nieti Madam Rahel Fio. Kasegua. Bacho nieti Madam Rahel Fio honum. Ana mam kwe ye we yekrum won. Ti minimi nyanum wo honum sa ye no. Bi wa no kasaden. Ye no adwane sa no. Osma mi nyan sa omunje nkoto ade emba. Ti mimi ti won no adwane sa no be so mi sa. Si ye nkode mi na mi say ayekoye da odam mo mi no adwane. No say no Oka mi che dem lo lucky gate no 2 key. O papa lucky gate no. Achan. Enu 2 key no. Achan. Tinaka onimi enu pe wadam ho. E na ye dey. Achan no to sham intimidate him sa no bia ni fi ho no. E na ye dey obi ani fi ho. Ti utia tiam obi ama. E na ye dey. Achan no ni me ye. One o ye dey. Men kasama no one o ye den ye kaso obi ne obi ada wote ase ase kire sei watu ne mona so obi ne obi ada wote ase se kaso obi ne obi ada sebe nyankopon abodie mu no be ma bia obo no ne bema na sebe kura odifo ye woni brofo no ne sorry no kafra abetum no ya okay sorry be ma bia wo penis unza asem bi ho no mo a o ka ne brofo a wo fa ahudi o ka ne twi wanya asem sa sorry be ma bia wo penis so ni be ma penis ni tadua no o be bia nso wo sorry vagina so ni mu vagina enti se be ma ene oba e da e kire se be ma no de sorry ne penis akwa hye sorry oba ne vagina mu audi for se be sorry asa e be fa sorry na kafra sebi kafra se ni nyina ebom atapa ni atakakra me pese bi bro sorry na na ye de be hye ho apart from sorry no ye nya sebi bia wo brofum sorry na na ye de be hye ho okay sama chire omu wate ase o papa ye o se bi Bachan o de ne bema ewura wo bem Bachan o kan wo eto ho Bachan o ro wo ho ano ada chichiri minsa chichiri wo nsa en wo hwewo okay o tia mu bi ama sabre na unu anom ne mai Bachan debi o wie ya ansa na unu anom ne ba eche kakra nsa na omoba eche kakra okay o ba o maami amane Bachan ka se mkache maami o kasaden Bachan ka se mkache maami o be pamini maami efifie onu no wakuye obepam o maame ene wo afrifie ho no wakumo enti wa ma o maame amane okay enu ye die dikan wo we ododo osai kanokre o we ododo osai miensa o papa ne o da mprensa ni ya bi wa no ate unsa ni nyina ye time a o maame kwa adwuma okay enti sa mprensa no wadi nkiare baako waka kire wo se wo ba maame amane a metu no maame nyina afrim fia no makumo nti wanka eye den na ne o sa akoda ho ma ne we second wine kasagua Bacho eno na minimi nyan mo she inside we she TV ana oflem kwa bonto na ka chem say bejiska na fanu eja na me say ba say eja ni bi wo honum kwa yindi kura nwie no asminji 70 cedi ne fan to won na man bisam say sika we minya fini fan man boni din say
ɔno de maame ɛna yɛ dɛ saa brɛ no afrɛ wapi abɔnten na mo nhyɛ dɛ mo ho bio ɛna yɛ dɛ second one ana ɔde me ɔsoma me nyan sɛ ɔmo gye nkoto nsuo mbla so me nyan kɔ bia ɛto nsuo na ɔmo ato na ɔmo kɔ ɛsoro ɔnom sɛ ɔmo koto nsuo no bi aba so ɔmo ba na afei mekɔhyɛ dɛ mo sɛ mehwɛ tv na ɔsa bɛto hyɛ no so ɛna ɔsan hwew second one ɛno deɛ woanteateam ada baabi a mote na mɛi kurom ɛhɔ yɛ new site nti nipa nte mmɛn ɛna ɛno nso wɔwee wobɔ wo maame amanneɛ second wine nso woanka third wine nso ɛyɛ dɛn final wine ɔde wee wo no ɛwɔ fie hɔ a ɛna ɛno nso ɛna ɔkɔwe wɔ hɔ na ɛyɛ a ɔwe wɔ a wɔwe wɔ he ɛfɔm ɛmpa so anaasɛ kuntunu hɔ gye ɛmpa so enti ɔwe wɔ a ɔka nsɛm bɛn na kyerɛ wo kasagu ha kasagu na wo nso woka deɛn na yɛ wo de nti na na wo nka nkyerɛ wo maame ana na nyɛ wo de sɛ nyɛ wo de deɛ anka abɛka na ɛde waankasa wedi sɔre o kusɛ na wadi nkan aso bi ahwɛ ansa na wobɛhyia wo papa okay sorry o onyemoe mɛboa maame nyinsɛn na wɛ woyɛ doctor ɛna wotumi sɛɛ no woyɛ dɛ na asɛɛ no wokɔtɔ aduro na waa wode ma akwadaa ɛna nyinsɛn ne sɛeɛ wo papa na ɛnyɛ mo ɛnyɛ wo papa nyinsɛn ne nyɛ wo papa wo papa awew wawew na nyinsɛn ne deɛ ɛnyɛ ɔno a nyinsɛn ne yɛ hwan na yɛ boy bi tama na wo papa wew no na boy foforɔ nso wew na sɛi mepɛ sɛ mehunu nyinsɛn no because tama wo papa wew nko nti berɛ bɛn na papa no bɛgyaa wo weɛ ma a wokɔfa a boy no ne nyemoyɛ tama yɛwie school JHS ɛna akɔfa a boy no ɛyɛ bie wano kasa na woyɛ dɛ na wohu sɛ nyinsɛn na ɛnyɛ wo papa juice na ɛkɔ wo mu na nyemo na mmom ɛyɛ boy no a wakɔfa ne juice na nyemo wonim juice wonim ade korɔ ɛnɛ wobɛmama brɛ biribia kyerɛ sɛ wasɔ bi ahwɛ enti nneɔma bi wɔ hɔ a yɛ atete aseɛ sɛ yɛka sɛ juice a mpamkyɛ wo sa enti sɛsi a mesɛ yɛ me teacher asɛm ne bio I'm trying to explain to her sɛ bɛyɛ ɔbɛte aseɛ biology yeah sɛ yɛka sɛ juice a ɛyɛ sɛ sɛdeɛ mkyerɛ wo sorry penis ɛne vagina deɛ no sɛ ɔde penis no ɛhyɛ nsuo bi ba sɛ wahu saa nsuo no bi da ɛno na ɛyɛ juice enti woyɛ dɛ na ahu sɛ ɛyɛ boy ni juice na nyemo na emom nya opapa de Asem Beba Dabi acho ani me ye no ni 3 days time na me period baaye enti oja wo we eye de na oja wo we acho me ko ka chile sister bi wo ifie na ni mo o ko ka chile sister bi sesey se mpapa ni mada Otech 102.9 ena oja wo we ti honi mu na ma wo ko fa asa boy no
ti papa ne de wa faw na emu nyinsan ne de na nya papa ne de ujire Nyankopɔn anim na nanum nyina etiew aloyafo nyina etiew ɛna wo ka no kore sa papa awe o tre Otech 102.9 FM. Mate. Mr. John Johnson James, Mr. JJJ. Osina na ya Krobea Asante, ewie me nso me ka mo ho. 69 Richie. Osi good afternoon, ana Krobea Nyankopɔn nhyira o. Onto nhyira nsuo ngu so pa. Na na awie me chia o, oba kwa da so adwena se konkoma store. Eja poma anie, yenso ya biem wa ha. E na oni ukri nyina e chia mo. Akra Krobea nsam de mutibi ho. Haji Asadika, ana Sadik. Ono na ato sankra wi na ono nso ediaba Hetty. A very good afternoon to you, my beautiful sister. Our United States of America. I say good afternoon na ya Krobea Asante. Na ho te say ne Hetty ni o enra na ma fimu say. Na me nso ma fimu. Na ma fimu etiefo pa ba na ya no hwie nyeye. Say anso ya je aho bibi. I say nipa anka me mese na anka be me ya Hepa Plus doctor. So lucky ma mese no. Doctor yes. Enra ma me so ne manya o. Yes. Die ntini se papa we me pana asem o. Atiefo hwe me mpeni pa asem kwa. Ansa na me bie ma no aka kire o sami pa obi asem no. Na me hunu something unique. Ya ontena onko uniqueness so ba oma dipenya impact ewo wo uniqueness ne so. The introduction of Hepa Plus Pavi Plasmos no aje di pampem nkwa. Me a living testimony of the drone ye because me am office ha ema mema nkokora ne mrewa ya me am de mawon bi ohokora na bi ni ho a me tumbo tom scam wom ko tom yensa ni nyina bi na me de ache nipa no obekọ akono mo aba bedase ti me kasa montima se ate enti Hetty me nsoma feel why Nyankopɔn nhyira metiefo o nhyira mu nyina ena 80 o se akra Krobea ye da Nyankopɔn ase sa asem na ba beduru manim aba sei de ye behu no kure wom nsanka bibi se anka modifo boa ne ho ba ne oboase die yi enyo ono asenga ya hu nukure ya epie mu no kamo kanenta modifo boa o hyesa ne da kotade ne dia obuo onye wura kotade ne semu a oboa kamo ma ne boa ne ho ba ne enkenna nukure bia bepie kanukure bia bepie Queen Fozi enokura achese yi wa ha boy no tago ne nso wa ha se basa oyonie wansane nie na afi wa yene ne nuoma no very good. I say this country called Ghana na Krobea ensem wom na Nyankopɔn so yemobo na akua I say good evening me wo Dubai and I menso me hwe mo Nyankopɔn hwa won so why Ghana ye sweet face na eka ensem hawo na Krobea krachi na de na edi mai wo say no sa Emmanuel de nka ye mpesa ho ye ntesa and somehow and now we Hepa Plus Pavi Plasmos in Romeo and Sunny in for your general well-being choose to send Rowie over Facebook over YouTube photo no edaso into kone nye we bia enye dro ni bia ya meka ho asem no the fearsome 3 fearsome doctor and a fearsome nsem fagu yitrim na yintio nana medasi na mani age so se esia se bribia no unyini ko ahofe ne ahofe Hepa Plus Pavine Plasmos piao Nyankopɔn de abedom yen piao na ene mesre etiefo se yemfa ne se obi anyare yemfa ne se yare kra eni Ghana hanum wapomudin ti ena Hepa Plus Pavine Plasmos yaye se obi ampre no mpebinom good we enye se o kwa akoto bia no mu
okwaji bianom ebi se boa ma ho ayeden na se ohaw bi mpobopni wa wadi so nkunim na sisei no enye se yare bacteria bi ene de yare bi brew nko a ana se fungi protozoa virus bi ene de ohaw bi brew pathogens ne de yes omo ho ba sisei nyo mo nko ane omo anya o okay ye ne chemicals so anya chemicals wudru a enye aduane na wo hiti no aka so aya hiti aduane no ene be ye free ho aya asone so da bi o yensuo no ye fa ho a enie ye aduane no so ye fa ho a enie enframa mpo aye home eni nti na me stress wo de yi wani ne wadwen free yare mpo so kakra sure na ma wadwen ne wa hoɔden no focus on kwanya nipadua ne be yi se wudro wei free ho na sanso anya hoɔden adin yarewa so nkonim good yensema ye kani nyina eni onipa bia hepa plus pavi ene plasmos odi na dru no yarewa nketenkete ne akese no odi so nkonim enti dodo na afra se dog na me menses no ema me sha asese me nom hepa plus pavi ene plasmos se e bayi piao obi se dog anopena me ka JHS1 ni bi asem se bi onkotwen bo ha enkotwe obi aso enso mia ne bema na enso fita afrimu ba JSHS1 secondary school sebe moku ahia no wadi nti no we sei nti enso fita afrimu wa wompane wa no munro ensi aga na danfo ene ka chense me ma me de o se me beda me nom hepa plus to paye baako pavi baako plasmos baako na aboa me pa ebetumi a onso sase enum bi good hepa plus pavi plasmos abofra ne sha asese onum no ensu fita na efri ne boha mu pie no ejai wow hepa plus no ya yesi ni padua ni nya hoden na eno naturally eni ohouse nkonim good woman baako se ne yefunu kese na eye ene wa ye free obi de o se na tinka na ate ayira na ho kire we na onsan ne atinka na de ya na oje o how we ya e system mu ma wani nye hepa plus pavi plasmos utie me ebia wo de sebe watinka wa chiri frane bra good eye hepa plus pavi ne plasmos wo bi ni gina ye so ma hepa plus pavi plasmos yes. no mfre watinka na ma se ope catalyst bi e dia facilitate activate niema fa gugu akiri asoba good no from ya me chiro free atadwe fa gugu akiri good oyo bema me ma setena mu adwendwen hye so e ma sabe wani gie bia nyame de kire wo so nsa me bo enkoto China duro enko kana kiri kura nkoku no ma hepa plus pavine plasmos enye waduro na o de fa okwadu atutu akiri na okubensu dodo no ano ebo ya baso se dog se minya to paye bi na me de me kwadu ana me kubensu ekọ obi so de nsuo ne na ope onum nsuo no na ode ne kwadu tutu akiri a o se ma ne kwa akiri pa sure me maniema ensisi wade pa bi kwan ena me de me number si e chewo okay fra me o fra o se dog me de me how say ne tie eduo no me wo bi ni gina yi a fie som no ebowura me a metumi enya me fa ahodi ana ene woni asabio sebe na nwedwe ya renti ontumi mponte aduane nhena no na mpo ankwa akwa na sa ase edi so nana eni gisem no se ne enya aduane kwa na nipa ni di otene nam yes otene nam di si bebia eso di si good hepa plus pavi ena plasmos obi nso ana nsa agu ne ho Hamburg hepa plus pavi plasmos odema abofra no me 13 year old odema ne no me ne sade ne jai wow baby a wo hwemi free no edro ne ye woni padua ho odin ti ene aye ko pabinom ye woni topaye wo ho ye woni nsu ma obani nya ne topaye ne binum wo school obeda onyi 111 bi enom eboa ma ne ho ayedin eyi a wudro free ne system ni wonso a wo krom seni nsu na apa obetumi anom ne topaye na opa obetumi anom woman bi ana wo di na dance o se dog se de ne infections adokrome mede niema wo hye mede chese wakọ hospital o describe as said you can mean to me kan o say ne hepa plus pavi plasmos o baby o hia ne bia no ndo ka ho asem kire no wow se onunum bi ne bema ne gidie mu apagya ensansa na agugu gede ho yes ena me kanfo aduri ma no okopa bi a otonomen
Osan ba be catch me say ne boyfriend a catch me say sebe ne baby aye de. Yes. Yeah. Enema ni se ewo ho bia be free ho. Me numbers you betumi age na wa frɛ me. Okay. Nkomo bia pese yedie no. Me no bedi sa nkomo no na bibia so akoyie edi amount. Okay. Eya duru a enya se wo kwa akoto, wo kwa gibi na anom. Sure. Ne bo nya den. Sure. 20 cities ubenya Hyper Plus, 20 Pavi, 20 Plasmos. Biensa ni nyina 60 wanya. Kwa gibinom. Good. We're down for vet part as Okremampon. When him say still on the G50 o. Biensa ni nyina. Ai, biensa ni nyina. Wow. Still and then ye 1 year ben as Okremampon. Baby a state we see a Baptist a sorry ben we. Miensa or the 50. Inti ama obi the 100 cities ko. Oje no agibia man ho kan. Oje haje. Daha. Yeah. So da form. Yeah. Hyper Plus, Pavi, and a Plasmos. Kwajibinom. Good. 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and a 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa ma no ne opese age aduro ni bibrew. Okay. 0542 807 907 0542 807 907 yes a Hyper Plus Pavi Plasmos ko pebinom sure opanyin bi frame say dog na menim sesa na me ye be masa say perception bi adodo na ya na e won say akokɔ de enim say akokɔ nyini de ne 1 minute bi de obetwam yeah mo sesa na otade kokɔ nyini bi hye ho otumi pusu ne ho yeah e wo so niema yeah so o chepa wow Hyper Plus Pavi and a Plasmos abɛboa na mana che so wa che na bibia besi kwan wadane akokɔ nyini adekro ni free ho no yeah otumi make sure say o kɔ nanim yeah and all koso no no ko yeah e dey na wo je a o de bribia unya bibi di wo ho an kai hu se e dey ayo nipa na ye ti ha nyina no eduru se ye nipa ye kire nipa sem sure sana osofo so e kire nipa sem sure driver ni kire nipa sem kakra good kwadu kwafato to akire good oba atadwiri bi o de wantumi kura no pa ewomu afa kubensu kire bibi kakra watiwa good na enigye bi anyame de achewa on discover ye no bie so na discover last obi so dog na wo kan oil ni oil base asem so all oil bi oil there anka 3 months ago oil na egu kam yensesa no eti ma brempon odefo bi endaka na se sure na bi oil base no sure onwunu ne sere so pia ade na wo twen de bio ko pabi ene ye ma menim bi kra ma na ya kono oye drink de chef fridge mu nti se wo yire nya drink ya me kan bi ma wa ma ne mfrenye formula no pia mo blend atadwe ne kwadu no na kubensu na be solvent omode nti wanom Hyper Plus Pavi Plasmos say ne to paye say ni nsu no anom drink je drink nom ka ho Hyper Plus Pavi Plasmos ko pebinom sure mabusua ni nyina nya so mfa so na yentum say system no pollution contamination ewom yensuo ne ye nema bebre enti se ene ye nyame wadom na otumi nante kɔ no memfa mo ho safo hene se o me dem yoki wan hwe yi a ebia nema a ya accumulate wo mu no ebe bonto ade o hawa brew sure bua ni padua na sabri ahoden wo ho na enyi ye wuduro emfiri ho simple sabri ana abetumi aye ni yi o mentwen sese kan da o minim aboa na ntwie sabio afi na abe mu wa branka ye chi wa kono tumi wo so ho de wa ben me ne ye bibi Hyper Plus Pavi and a Plasmos ne bo anya den abembe ne wo wakama fa woso yeah fa woso no kama na ebranda ya da mani je ebranda yo kai mema bibi sure
se edu brada de be ma wantumi an kan bible anas o Quran ana wantumi am mpaye bia no kai se empanyimfo se me no brada sure ti edu brada fa okodo tutu akiri edu brada aya na wakai ene bo ha brada ye no yeah debi yeah brada nya da ye do I get this code I say mi breaki code ne kakra wo madwi wa breaki branda ya da on say Monday e pressure nipa bebre doctors are confirming nipa bebre pressure cause Mondays enti say Monday wa survive a branda no men kodo o do brada wanya asem when say BP no person I get you and I say oh how and akofa to so edi baby a ye ton wadru baby a menye bi ko pebi nom yeah and yenuanom fitafo komazi a hepa plus capsules so mo mfani agro wow se ne nom nya den oyi ba ko a ohun ku bewura bi otumi de ade kra you know me nyonko bi ono wo fitamu a ofukrom new road kwanzi ono no wo nya topa ye ne sa otugu nanum sei owia no odi kube nsuo na agu so oyi free efi bi a woni nipadua mu bi na osi kwan paso so a okoyo Hepa plus Pavi and a plasmos. Oh your ba Mr. Onso tene name. Good. Fania maybe to actually. Good. Me non beje say infections be na tete wa friend. Na edro ne mo o menses na me yi o dia nunum bi. 0542 77 85 8572 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manonia okay 0542 807 907 0542 807 907 eye Hepa plus Pavi and a plasmus kopebinom na let otadikukoni no out konyi bi megugugu anim guase bia hono na bia nkoyi nyangu bonsha doctor amen arofo papa yi odinu papa e na abedwa so onua keka ho mana ma oto e wate se wo ye oba se wo ye bema se na wie nkoa na wutie me a de ye ho asem ene ye kan Hepa plus Pavi plus boss no enei Doctor Asaka bibo fro or say what ye forget about yare de dwede ho enioma ye die enfrema ye home de ye nom contaminations ne doso enti numadroi se enclave fi num free nipaduam now there so num bia you get what I'm saying and talking about here enioma we adro ni mu enioma we adro ni mu wa wo hwe adro na ye de to TV ne so a utumi hu se ingredients ne ye pa fato so fa adro no to so ba ko pia adro ni ne mi ensa nyina ni se wunya ni nsuo no a to pa ye ro na hye ho no ne mi ensa nyina nso to pa ye wo ho se wunya bi a to na me de ya meka me se to pa ye no so obaba ya fe ku bezi na be bo a ho ara fo me da mo ase ena wiai obi de yaba wa fadidi ama o se de na me kan so odi for ma me ho bro fi o ka sorry sabi o se excuse me to say okay ya on so adwen kire no ofa pia mahu o se na Krobea bra no ba no oye huhu no enjoy into a catch there say yawa or enjoyment Cassidy and was say she really enjoyed nani je ho enemi Wabotiano Hills and a Krobea me so me hwe mu show no yankopon hira mo pa wate mate
Onshira wonso sa wonso hweye we dey pay back to back pa na ewure na Krobea akoye yo yemfa homete into anamo Gloria I say uncle we me so me wo US na me hwe mo good morning US for na yemfa wuni agro Yankupo insha pa wate mate onsha wonso wate ninja ene wose akra Krobea ninja nie ene wiei me so me monitor show ne pa Yankupo ntonko so anu onyem kese mate me de hye yada wonso ase wada ama maka ni se ye wiei tiewei na tweme na meba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura Sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefia ha. 102.9 FM. Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacy na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes my dear. Ene dear. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na medisi ye wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De medisi ye wo ane se. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se na nsanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyama apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwade nkratuo yi atum. Dr. Time daso. Menya wudenie. Wo ye kikim. Abna na wo ya yero fa here. Medimafo Herbal Clinic asani nyina. Medimafo Herbal Clinic Dr. Time daso. Me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no. Ade be ya ka diagnosis. Eno bi. Ena ose me bra yawe no bekokra enumpo ena hwim yawe no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me niam yi o wasi be ma stroke no so eko hwe eho sei obi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emo nsan fa no yade emebio apart from stroke yare a otumi sa ne ntem kra no awo so otetete se oba wo hia wo na Dr. Tam da so e behwe wo charge no kwa wo ni sika ade se hinsa na bawie ansa na wagine sika enam so wagine hudie enti osanya penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a wudru horma wo ma wodro 5 days na hyase pagya mu be pagya ni mu a kozi se wankasa sasa wo pero na fe wogya dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye nkokokra Medimafo Herbal Clinic Dr. Time daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuanchem
Momfa Maltabella Sogum Wom enti a regulated sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu. Saa na diabetic theory no so boa wani a enya sichiri yade. Sickle cell, typhoid, asthma. Brantia ne maba wa kwa gym. Mompe high protein nubinto. Oba bia opese ne yafunu ya flat no. Wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani. Ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ya ba omayimu. Encrying. Wani Ghana Telecom University no your opposite. Kumase wo ben sofoline alignment. Ena tema. Ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that human. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso no ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye do mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yensi yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. Oma ben papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho dura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompewu yare diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa. Perfect Star Entrepreneurship Training at Basu Kumasi Heya Cultural Center and Ebekoso. A 2 days intensive training. Date near 11th October and 12th October. Mankesimunso Ebibekoso Ewo Batampa Entertainment Center. Date near 18th and 19th October. Bra, New Swansa Numa, Nemoya Brabo Nesi Council Emra Eboto. Registration fee near 50 cities. Training fee and so 500 cities. At the form cry. In Sanuma who will be Bine homemade charcoal. Yet so send you bet my BDA and now be CBDA Ewa Waufi. Homemade incubator, cocoa butter cream and lotion, cake, meat pie, shortbread, emulsion paint and oil paint, organic weedicide, fertilizer, Azuma blow, washing powder, fruit ice cream, honey making, war, snail farming, mushroom farming, alata samana gel, bridal fan, parazone, after wash, and no mabebre, I can and until 11th and 12th October, Miensia Kumasi Cultural Center, near Shiansan Human Mom, who performs Yibia Bra radio station in front decks, and as a friend Matrufu did this way 0537 681 737 and answer 0243 299 938. Ora bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama awutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono wa na tu yo efitu nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heyey mi kohosisie we di opogo penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Ewra last meeting man hu one pa wodi bisa o na say die yare nkitinkiti bi tete me what abra amuzu herbal clinic enro wo ho na wo he pote me sorry no pa na
na mahojo maposo nyina ya meya ɛne wo hia amuzu pii ebetu ase one time ɛtɔ dan so a na meyem keka me metene me mu kura enye yie afei aduane tɔ me yemu a na me wu wo hia amuzu k na me so mi oluma mo giant mi nie frusane yie de wo hia ne amuzu garlic bitters na amuzu herbal clinic ni no wo nyina nie debi ɛnyɛ wonte amuzu herbal clinic nka yie ɔwɔ amuzu herbal mixture sɛ wo hwɛ mogya mu de ka kyerɛ sɛ wo malaria nim amuzu herbal mixture na mmom hwɛ sɛ ɔba wanyem ɔba tan a wɔba bɔfra nufuo ɛne akɔda wo nyimfie dumienu annum bi wopɛ ho asɛmbusa frɛ amuzu herbal clinic 024 77 76 74 3 amuzu herbal clinic mawuji hio chalo FDA aji dwedie nkrato yatum gadget master no na hina woto wo phone accessories and bluetooth speakers ya ebokora tesa no wa hwe woofer papa bi nso so makachro se wo pe chargers hands free any other phone accessories quality pa dia any be home na me to bi ma o na chemba bia woto no no your secret is your power and the ampa me phone accessories nina ni wo fofofo hwe hip power chargers hip power hands free reckless chargers and in the airport and the power banks triple power chargers triple power sound bar triple power speakers, woofers, cables, power banks, pen drives, memory cards, iPhone chargers and accessories. For all kinds of mobile phone accessories. And all kinds of Bluetooth speakers. Would you ever have receipt on the mameno? Sir, a Joe Wusu Bempa Enterprise. Kumasi Kajetia. A Honda water phone accessories. Okay, 102.9 FM. My mistake. Oh, some go to Yama or at the mammy younger brother. No, necessary. And for so no TD no. Now, say credit. A Joe Subempa added 90 electronics. Abeka oh Subempa guy. We want 90 mobile watch, 90 chargers, all types, 90 power banks. And we're doing 10,000 to 60,000. 90 data cable, 90 Bluetooth headsets, 90 battery, 5C, any 25BI. I feel 190 headsets, 90 car chargers, and 90 AirPods. Nina, a quality papa. We will Kumasi Edum Kejetia, the Bajo Story Building, no, the first floor, store number 1st FM 0607. And the old Kejetia, KVIP, and Masalachi Hononso, Ubehu Eja Owusu Bempa Enterprises Woho. Afe Wasansu opposite Anaji Trotro Station, Market Circle, Takrade. Anasa Frewan 0246 331414. Anasa 0266 100 400. Eja Owusu Bempa Enterprise. Phone accessories, sound bars, any woofers, papa buano. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, enen so biem. Ei, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya, esia jimi ni me fiefo, enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di wa dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo a 3D malaria yi bi ansa. Se opetam heba misha enuro dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House, ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA aji ejwadie nkratoa yi atum. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4, Yadamase, Yakoya Yaba. A higher 102.9. And every among some of them are drinking traba, Yababubi, ewe fidie so, Eddie Amamo. Na, ene, Eruaba, Equia, Usia, and the war, Menimha, ewe fidie so. Ufi abuantem na abaha. Na abuantem ufri abaha no. Bema, onenete. Se yeri ni kunu, waware no. Aye ne hwadie. Ena ababa we be mai o kire se be man de nafa eni eye mu ni atete mu na ye ne yadodo enso ye kan no ate ase no ne natena saa afedie de okohu ya ne se ne ba ho adane kobusebusa mu a ne ba ni di nkan ka kire ne se on ne papa na nyem e ho ne kofa asem ni nyina apie na che se papa na kani akaba die mu a
ɔkeka kyerɛ mpanyimfo obi antumi nya yi na wahu sɛ baabi adeɛ no aduro no ɛden na ɔno nso yaw na hyɛ ne so dodo ɛna pɔtri wura bi ɛyɛ ya na ɔno nso gye mu ma na ne ɔmo ɔno nso hwee ti sɛ wawe me ba me nso mɛmu obi awe me sɛ hyewa ɛhye me ana hyewo nso ɛno ne asɛm a ɛwɔ yɛnim ha ti sɛ sɛ deɛ ɔde aba ne sɛ ɔpɛ ne ba nkwa sɛ bɛrima no ne nada akama mu sɛ woka nika ba sɛbe ɛwɔ amammerɛ ne amane ayɛyɛ nti yɛnhwɛ ma nokorɛ no naadi na amammerɛ ne amane a ɛsɛ sɛ yɛyɛ no yɛnyɛ odifoɔ nkwantabisa ana Krobea asɛm bɛ na wɔpɛ sɛ wobisa awura no dɛmpɛ sɛ mebisa ne sɛ mɛmfa nto hɔ ansa ma abaayɛ ne nkɔtena ha ebia na obɛbusa abaayɛ ne nso bi kɔtena ha monyɛ saa camera ne nso ma me sɛdeɛ moyɛɛ no na ma momma abaayɛ no ketewa no deɛ n'anim ma okay odifoɔ afei wotumi busa wasa dase eburu katakyie maame deɛ mepɛ sɛ mebisa wo no sɛ ɛfiri sɛ saa oyonei anaa birikyie bɔ wo fie nyinaa no wonu aduane ma wokunu di wonu ama ne di sɛdeɛ nana di kan bisa wo no sɛdeɛ ɔbaa ne bɛrima hyia wɔ mpa mu no so ogusu ne woyɛ ogusu ne woyɛ ɛnam yɛ nsanie ɛna ɛnsiiɛ na wo ne ntam nkitahodie nkɔmmɔdie te sɛ nkɔmmɔdie fi saa da na mehu saa asɛm no ntimi ne ndi nkɔmmɔ uhu di asɛm mehu mba no case no ɛfiri sɛ wote sɛ ɔne woba no da no wontimi ne wokunu ni nkɔmmɔ ɛnyam bia frɛ wo firi n'akyi no wo na woka kyerɛ no anaa wokunu na kyerɛ me kunu na kyerɛ me na wogye to mo kan mu nokorɛ kyerɛ no ɛyɛ dɛn na ɔkyew ɛyɛ dɛn ɛna wokunu kyew ɔfaa me fom na me ba ketewa no yare nti bra ne frɛ me sɛ adam yampa bɛyɛ 3 days me mfa nam so mba ketewa no kora yare na me kura me hu deɛ meyɛ no wasi me mfa no nhyia no ɛserɛ so nti me ne hyia no serɛ so no na mama sister bi asesa me phone ne lock na me sister ta me friend ta go me serɛ fa phone ne mama Vivian na me nka asɛm nkyɛ na wɔso wani fi no anti kwansi me sa ha na wɔfrɛ mama ne sɛ adam me yere wɔwɔ na mama ne sɛ me waputu agya na wɔsɛ wo waputu agya nti wabusa nsa na mba na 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 abusa sa na me kɔ ba bi anya na me de mba na ɛkɔ da bi nti saa me bisa mba ba ne sɛ abena no ɛyɛ di ana sɛ ɛyɛ bi ɛna sɛ wɔteyɛ ɛna ɔde yi phone no lock no kɔ yi number no na me ma yɛ naja ɔno nso sɛ ma yɛ nansi wɔ sɛ ɔde kɔ kyerɛ obi si ma yɛ nansi yɛ ma yɛ no baa din ɛna ɔde yɛ mobile money ɔde yɛ sɛ de wɔyɛ mobile money no ɛna ɔkɔ hu sɛ yɛ frɛ no Augustine Asante ɛna ɔde kye papa no na wayɛ papa ni din sɛ ma yɛ no naja ade ɔyɛ die ni wɔyɛ aso so ya Asante bi o sɛ mfa nti ɔyɛ Ghana ni nti wayɛ ne naja sɛ bɛrima din o ne din ankasa nso wɔ hɔ ba sɛ bɛyɛ ɔde din ni bɛsie ne kunu ne nti ɛna ɔsɛvi ne din ne sɛ naja no aspɛlɛ ne sɛ wei deɛ bro code munsua no aspɛlɛ ne sɛ ontimi ɛna bɛrima ne nso sɛ na wonyɛ ne naja na no asɛvi ne sɛ Nancy wasɛvi bɛrima din ɔbaa na naja sɛ naja nso ɛyɛ ɔbaa din anaa meboa because me nyɔnko bi paa ne yere de najat ɛnɛ me yere najat a very good afternoon to you enti najat yɛ ɔbaa din na naja wɔ hɔ deɛ a ɛne yɛ sɛ naja nso yɛ ɔbaa anaa meboa botaeɛ bɛ nti na ade yɛ din no naja meme deɛ meme nim botaeɛ nti ana mede ana mpɛ sɛ mehunu no sɛ na wonim papa ne din ankasa ba woyɛ no naja deɛ nti na ayɛ no naja ɔboa saa kasa de yɛ ana mempɛ tie wa na wayɛ wadeɛ ɛnyɛ biribi anka wonyɛ mehu din no okay odifo to aso na saa papa no naja no wahu wukunu ana wukunu so wahu ni pakoro me kunu kɔpɔto famo akohu bɛrima no nti ɔbaa no ti ano pa na me sifiri kama me wura kantin wa me sesa me ho ɛna ɔbaa no wɔse aku abra na me kura me se me nkɔ nti me yɛ na mamba akɔse aku akɔ na me sɔre na me kɔ han bakɔ akɔhu bɛrima no sabo ka wo se me boa me ni Mr. Api akɔ ha akɔhu na me so na do akɔhu na ntimi nyɛ ndɛ wo kan me ka se me se mabɔ nti na yɛ broken heart na ache na ni broken heart okay mame ma oba no so
abaya enyam bia asɛm a wokan ayɛ ko ayɛ no ayɛ sa woyɛ sure sɛ wo papa no wɔfɔ so kyekyere wo nsa ɛna ne wo daeɛ pachani ni nyinaa no wɔfɔ so kyekyere wo nsa ni mi nsa nyinaa no papa kyekyere wo nsa pacha debi deɛ he na odi kan ɔkyekyere wo nsa na deɛ he na wan kyekyere pacha deɛ toso mi nsa na asɛm a na wo ka sɛ na wo ne bɛrima bi anhyia ada wo papa no ne di nka ɔno wo kyia yɛ no korɛ pachani ɔno uhyia wie deɛ na wo hu yɛ pacha me am shibi wo yɛ sure o papa no oni obi a na ada wo yɛ virgin nyɛ saa enti wo papa no yɛ ɛkyekyere wo nsa yɛ de obɛyɛ wie na wo sɔre yɛ no baabi a wo daeɛ no deɛ na wo hu yɛ wa hu mogya chodebi inso na me hu yɛ ɛne na wo nyɛ virgin me pesa me kasi wani praying nye praying fa he put it to you say a time na papa no die na wo nyɛ virgin na wa yɛ bi da chodebi na me nyɛ bi da anodi for mami mu sɛ o virgin bia na wo break a uhu blood virgin bia wo break a wo hunu a virgin breakers mo adama munyi ma no busa jata ba se me boa me nim so a break bi dade a se mi wonyina so ntia me se bisa jata ba virgin bia na wo break na wo hunu moja automatically wo be hunu in science be kyerɛw am wo hunu ɛna wo hwɛ abɔde nyansa panhwehwɛ mu a ho oba bia wo yɛ babunu no ye wo ade bia nyankopɔn bo nipa na obo oba no memfa ne sɛ ɛyɛ susuade a na wɔde akyem ɛwɔ oba sebi na kosu akuma no enti moment a bibi be penetrate no pa saade no bete ɛyɛ homa sa enti ɛti ɛsɛ uhu mogya ɛyɛ busade opɛsɔ enti me se me pesa me kasi wani prenye fa sɛ wo papa no na di kan na wo daade a na waka bi ahweda ɛne wo boa wo papa no no nai wo boa edi enti na wo papa no ne wada wantumi anka nkyerɛ wo maame papa no ne wada baako mienu miensa di enti na ono da baako mienu miensa no wantumi anka nkyerɛ wo maame sesei ɛna asi usu nim sɛ wo maame kunu ana wo papa wo ne ne tene no edi enti na wantumi anka so me ka kyerɛ na ɔbɛpam me fifi on na obo obi amane a wo maame te no wapam wo frifie ho ana wo mpam acho okay so ɔbɛpam me fifi enti sese na wabɔ amane no papa no wapam ana wo mpam acho ɔpam me ɔpam na nso maame nkrobo ne ne kase ebomu nyina bibie no ɛda adi sɛ papa na pam ɔpam yɛ ɛna mekɔtena maame adamfo bi fie hɔ no sɛ papa no ne wo yɛ saa de ano wani gye ho na yɛ wo dɛ sɛ ɔno bɛyɛ saa enti na na wo mo maame amane no so me po sister bi ka kyerɛ sister bi ɔyɛ ntem wɔ no ma wo ka kyerɛ sister no hwan na te bi o na die na si ho kwan sɛ ɔbɛbɔ maame amane o maame de nko yɛ o maame edie na wutimi nya akukuduro ball sister bi amane bontin su ni amane na wantimi maame die na nesi ho kwan so nka kyerɛ no obekuye na nipa na awokɔ ka kyerɛ na onim sa woka kyerɛ na ebepie nti so obeku obetumi akun preko okay odifo why okay tatachie medase atiefo Jeff James J Triple J mahu osana na ya Krobea Asante awie me mo ha medase je so na enawie yi awodadie mu nchia enko na mfama wo odi de Richard Edujamfi Kese Richard Edujamfi Kese United Kingdom mu na owo na enawie yi enadai wanya afeko aka wonfie ho unuane Mustafa Said ose ene Kese udi wa wodai osre nyankopon hira na ho bambo ene ne nkwa husan se enkawo. Happy birthday to you Richard, God bless you. Afei awodadie mu nchia enkomawo ye fro Mr Ernest Nana Kofi Nkatia dodo na nim se ye fro Pastito kwamo ena owo na wanuanom o maame ene wabusua se ne wanya afeko aka wonfie ho owura Ernest osre nkwa husan ene nyinkyere ya hodin wom
se enka. Happy birthday to you, Ernest Nana Kufinketia. God bless you. Awiei yani Dr. Eben Abonkomo afa Hepa Plus Pavian Plus moso ho. Wachire nsemu di achire yen na wiei obebo awuram baabi etone eduro bia no akopebi na wato na wabobo na aboawo. Na mamenka nso mfa nkyerɛw se traditional Dr. Dawood odo ne panyinipa a woda Dawood aba hospital ano. Se ye ya me ne wo ka sei se wo ba ejeso krapa edane a enkane na Metro FM ni wom no saa da no amu na Dawood Herbal odini dwuma firi awiei papa no ode nuan hini nhamama nubna ene moa ho akwa binom ene ode sa yade enti yade a edi wunya na etete wo no bra na papa ne mo wa eye asikyire yade eye nwodwe yade anamu jabroso wakote enemu yade bi a wako a enkwa ana yefunu mukurei wanya bi wanya hawo prostate mu yade roba akotum ana prostate no na aye kese oba ba matumi ne oda enso ni wunsuo ntumi nyemo bra no onye waduro onye hwehwemu na wo huna de kode akofa saade na ba ode aduro kan we bepa ho amawo be ma won so sabe utumi ni oba da nso wunsuo ntumi nyem no ana se ode ne da form bem oye ne hwienye untumi mfa nya hwe se woni traditional Dr. Dawood hia ebe peja koko na etete wo ana yawbi ena onipaduane namu breje so krapa enkane Metro FM building ni mu ene yewo ye number eye 0244 88 6437 ena 0201 681 717 awiei eja owusu bempa enterprise papa ni wokumasi ya edum kejeti edum ya dibagio abro sign no first floor udru ha eja owusu bempa enterprise wo ho ena akokejeti adada mu ho nso a baabi a KVIP ne wo no owaso ye wo ho mo amu watoye mamu okwa afie kuma trotro station a oben MTN office no otakra de wo eja owusu bempa enterprise muntie me frɛ papa no gadgets man ni say ntine say phone accessories de onua se wo san papa no ho abolo we fo nkyɛn na wokɔ se wo ye obi a uni adwuma ye pedwetire kakra betu phone accessories ni bi wo papa yi ho Nigeria fos come dia benya organa ha nya asam keto wo omu nyina fa free aje owusu bempa enterprise ho tie onso wo pene nkronkro to a bra papa no mo amu use iPhone no ubenya original iPhone charger ubenya ne AirPod se wo pe Bluetooth speaker ana headset a ubenya bi wone ho o pe reckless charger ne battery ne AirPod ana extension socket a ebi wa ha o pe Bluetooth MP3 speakers ebi wa ha o pe e-power hands free chargers ana cables ebi wa ha 90 o pe ne iPhone charger ni cable ana ne AirPod ana o pe ne battery ne watch ne rechargeable fan ana ne power banks 90 de no ubenya bi ena wo pe media 7 airport soundbar na ufa eja owusu bempa enterprise ena ema obi gadgets man for papa no 0246 33 1414 ena 0266 100 400 area by Grace Medical Center. Over the weekends mo amoko ho no muhu de meka no ase mesrew se wo ye obi asabre ya me ne wo ka sei wanya problem wo se ana wo se achinam no ana wo senam no ankase mu a eduru Saturdays dia oye free screen wo se ne won wo gam ni mu problem wo mu a eduru esesa wo to de treat de ne wo beto muntie se ya me ne wo ka sei ya yaresabia 24/7 ya bie frequency ada kosi kwasi ada endi so yo obi a wanya problem o se achinam ana se usena ankasa mu a bra by Grace Medical Center obehwew se ye memene da nko ade a obeye free screening no de amawo ena se wo problem nso wo wani ho a se ye kwasi ada oye examination ne de chew na afi wato unro ba se wuntumi nkọ kwasi ada na abekọ any other day a eno nso obehwew by Grace Medical Center ayaresabia nti yade ha wo no one adokotafo animdifo nhia na wo no momo Kumasi ya abreman osai kwadwo
ɔno bɛn DVLA office no number no yɛ 0244 976805 offer saa number we ya by Grace Medical Center mu mpanyimfo bɛgye so no wakasa abapa mo ɛyɛ wo biggest online shop awie yi a wutie mie o de fa phone no na ko Play Store anabra App Store na o de bɔhyɛ hɔ abapa mo search sɛ wo search a ebe bia ma wo na sɛ wura mu a ɛyɛ the biggest online shop in Ghana I'm telling you and awie wa wutie mi bia na wo pɛ ne papa totena ofie na di dwa yɛn saa na yɛ adwuma tena ofie na di dwa de etene sɛ wotu ofie no download yɛn app inu awura mu ade a wo pɛ sɛ ɔtɔ no no order no watu aka ne yɛ de wa ade abros saa na yɛ adwuma ɛna wuni phone na ade bɛ download di abapa more app no de a frɛ yɛn ha yɛ number no kan de wo pɛ yɛ mo ne bo nkyerɛ otu aka na yɛn fa wa ade mrɛ yɛ number yɛ 059 338 6133 ɛna 059 339 1848 shope ɛwɔ abodwo ɛsan bia anim tena ofie na ne ni dwa ate obata for 3 miles asakasaka park yawa bibia bi eton de odi besiesie wo dem o kitchen nioma wo ntade a wo hye enioma ya di nua ye hwe washing machine kura ye 399 Ghana cedis unya bi wo baabia je abapa mo obetumi a visit yen wa abapamo.com oba.com ne so a behwe nioma eguo ate ase Awurade fie Herbal Center awie Dr. Mankwa Nyankopon Nhyira se oba kuma se kronoma bosie ye ben Red Park no papa no wo aduromwa so a ode ye nipa tirim adwuma osese wanya ha wo timu a ode oni ni nhia no omo a Awurade fie Herbal Center papa no se nemu yade bi no akote no ako a emma ode o se kan akopem bra no obebo a se ye moja brusuo bi etwere yade bi se Betaford ulcer malaria stroke yade de wato form wuntini mu twetwew ana wonsabuo mu nye onso opeba wo opawo yebe ndey bra Awurade fie Herbal Center na abenyu ahoto kronombo sie oben Red Park ne number ye 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 Volta Drill Limited yetunzio Volta Drill Limited ena wie se wutie me onua na wo pensu papa atu se ye ofie eye wadwumam ompotemo na na tunsuo che na wade hye mfa di nto so honorable tunsuo che wade hye de udin beto so da bia ye bebo udin uni hokra udin da so na hwanum de betumi atunsuo no atunsu papa de amawo o dwene no ho kwanchenfo na do so dodo wanhwehwem ya benya asem eye Volta Drill fo omo na wa nimdifo experts omo na wo mfidie machines ya won mutumi di twa abuom twinsu papa de mam mo amu ye nsu adwuma yi sachet water mo mehu yen na ye ntunsu a ekwase e be fira abuom aba no nsuo na ede ensuo no ede nanya customers wate Volta Drill Limited ye ntunsuo mani ntwa da and when your problem bi nkwanchenfo bia betuma problems nkwa na anemu a frɛ yen ye blowing ye pump installation ye pump servicing problem bi a wenye bi ebesiesie di amawo main office ne wa ahojo da ban na mbehu yen ye number ye 0244 299 520 na 0266 43 2210 arafo mo adwenkyerɛ voice note aba na ansana mabedwafo odifo nkwantabisa bebam no asemi hwane di akire wada amatena se oba ade akia me sene yenim no ade ato nani ne papa afrim ye nyankopon ya adomo a memini de edi animu yi ena ye kwa akoye yie no enti mantene nkana emane hamo ane di akire bodi jataba good edi anamon watu osasemwe ho yo nana ma yenche tifo na yemo makwa bamra Asem Beba Dabi so
yɛfrɛ papa no Tago ɔno nso de ne nkyerɛ mu mae ɔkyerɛ deɛ nti a aba bɛduru sei ɔkyerɛ sɛ abaayɛ no deɛ ɛyɛ ne ba no no ɔne ne ndaeɛ na deɛ ama no akɔfa aba nyinaa yɛ ne yere ɔse ɔne ne ba ne ɔne nae ne ba ne ndaeɛ ɔne ne ba ne nae ɔmo ndaeɛ nti ɔmatu ho anammɔ akɔ obi hɔ akɔhwehwɛm a ɔmo huu sɛ ɛnokorɛ biara ni deɛ wɔka nim sɛ ɔne akwara no da na mmom ne yere ɛna afa n'akyi mmarima nan nti yɛtoo yɛn nsa frɛ no nti ɔno nso ka kyerɛɛ sɛ ɔwɔ abusua ɔde bɛto wɔ no mu anim na nyankopɔn yɛ adom a ɛkyina ɛyɛ wada ɔma ba na ɔmo ne yɛn ne aba yɛ aba abɛhyia ba before that no nkɛnnɛ kò bɛtumi aba nanso biribi asankaa mu nti ɔntumi mma anɔpa yi ɛna ɔfrɛ me ɛnora na asɛm wɔsiiɛ nti yɛfrɛ no nora anɔpa yi na ɔfrɛ me sɛ berɛ a yɛfrɛ no no ɔne n'abusua ɛhyiaa so ɛkɔdii ho nkɔmmɔ ɛfa asɛm no ho sɛneɛ wɔn bɛtumi abɛgya no na ɔno nso nsɛm a ɔno nso nim no baabiaa a yɛde bɛkɔ biara no ɔno nso aka yɛn ho ame akɔ no akɔhwehwɛ mu ne yɛhu sɛ yɛwɔ no a ɛho biribiara no wɔbɛsom na sɛ nyɛ wɔno nso so a ɛne yɛ kwan a ɔno nso de awura yi nso bɛfa so no na abaayɛ yi ne obi na nyam wɔne ne yere ne fa n'akyi no ɛna ɛbɛma wɔno de aba bɛhyɛ ne sɛ ogu so anaasɛ abaayɛ yi wafa no ɛyɛ ne ba wontumi nyɛ saa na mmom wɔne abaayɛ yi nya ntawantawa ntɔkwa bi baa wɔnom ntam ma wɔnom koeɛ ɛhɔ na wɔkɔ akɔyi abɛtum sɛ afie atwa mu no wɔne abaayɛ yi ne ba yi ɛdae ama wabɔ ne ho dua de nsuo bi ɛwɔ kwaa so ɛbɔ dua a dua ne da so da hɔ a ɛyɛ n'adwuma nti ɔmo kɔɔyɛ no a ɔmo kɔ akɔhwehwɛ asɛm no mu no ɛno na ɛkɔpia aba sɛ dua bi wɔ hɔ te sɛ ɔmo aka dua no ho asɛm awie ansa na ɔmo aba abaayɛ yi asɛm so nti kɔmfoɔ no hwehwɛɛ mu no ɛna ohuu sɛ ne yere no afa n'akyi nti nyɛ sɛ akwara no asɛm no ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛka ɛnokorɛ nim nti wɔ sɛ ɔmfaa ne ba no ɔmfaa ne ba ne yere na afa n'akyi na awadeɛ no afei deɛ wahu ne sɛ agu nti anɔpa yi kɔ a wɔfrɛ me ne sɛ ɔmo kɔkɔ hyia so wɔ fie no ɔmo frɛ aba maame ɛma ɔno baa hɔ ɔbɛgye tum sɛdeɛ wafa n'akyi wahu sɛ awadeɛ no nyɛ yɛ biem na still ne ba no asɛm na ogu so a ɔɔka so ɔdwene ne ba ho ne ba no asɛm nti sɛ yɛnka a awaresɛm no deɛ a nka ɔma ha sɛ okay sɛ ɔma ha deɛ a sɛ nhwehwɛmu na wɔhwehwɛ yɛpɛ nokorɛ na yɛhunu sɛ akwadaa no sɛ biribi saa akɔ so a ɛsɛ sɛ yɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ na yɛde san akwadaa no na ɔnya ne nkwa didim ɛnyɛ ne duabɔ no a wabɔ no maame mfa awaresɛm ma ha wɔde ne ba a wakɔ akɔfa no asɛm ne ba ha nti baabi a yɛde bɛkɔ biara no yɛde bɛkɔ ɔna ɔyɛ sɛ neɛ ɔfrɛ no ɔfa ka ho na ɔma ba sisi a ba sɛ wɔma ntumi ama a yawada ne deɛ ɔmbɛba okay enti yawada ɔse wɔbɛba anɔpa no nti ɔmbɛduru ha ma me musa awura yi asɛm baako pɛ awura sɛ wo wakɔ akɔfa wo kunu akyi enti na wopɛ nkɔnkɔnan bi ɛde wo kunu no ato so ɛna wo ne ɔba yi ayɛ ano sɛ ɔmfa nto wo kunu so sɛ wafa naanaa ɔnyɛ saa na wobɛtumi ayɛ saa okay abaya sɛ wo papa ne wo maame anya asɛm nti ɛna tago ɔmfaa wo ɛna wo nso sɛ bɛyɛ a wo maame asɛm bɛyɛ denti wode to papa tago so sɛ wafa wo ɛte saa anaa papa no wafa wo anasɛ wɔmfaa wo wafa wo wafa wo enti sɛ si a papa no nie na ɔsɛ deɛ ɛbɛyɛ biaa yɛnyɛ deɛ ɔbɛka sɛ yɛnyɛ biaa no wobɛtumi ayɛ bi ɛde agyina sɛ wafa wo ampa ɛbɛyere okay ɛneɛ odiyifoɔ nkwantabisa brɛm deɛ ɛbɛyɛ biaa yawo ada deɛ ɔka no wom nti ɔno nso mmra no ɔmɛkyerɛ mu na wafa na ɔnkyerɛ mu
na wo ba wo te awade kura ase de se be ma ayi wade na so ani nye ho a ye ma be ma foforo kofie se me nso me ma bia konani ha ye de adwama mo pa ne se be ma ha so bi anka bi mame no bi anka bi ma unti a kire se kobo adwama papa em se me bo adwama na bia so ba mo ko konfo no de asem ni si wo konfo e ko konfo no no na me na de wo koi mi kunu no ono ane ka kire wo se me yenko o se yenko nko ye den o se yenko nko bisa me ba ya di mu ti eduru won na papa no eye na obisa sa amane na mi kunu de to se se me se wadi mbade na mi so makobo adwama na mi so adwama de mabo na mi nsan mi ti se me mo ti wana papa ne ma me ba yikosua na ro ko she dan bi mu na odi pie ye na otoye na o ma mi kunu kosua na mi kunu so bo ni din gu so na de ko she dan nim na obetoye na o ma mi so mi kosua na so bo mi din gu so na obetoye papa na se bibi wo ho a de ntina me ne be ma ne te wo eni akora yito onka no wo ho ana se on pesa akora beti bi kura ma akora ne nsore de ma asem ne baaye no onka no aferi awale sem no na mubugu me so enti me to nyame ya mbatabasa me hu de me ye me ho na me se dabi ti me ba fi na me se chewa asem yi de chewa ha no kura pa na wo kan na wase mai na me se che edani ya wura mu no wanka no kura be wu o na wase mam de ja me bu anka me wura dem na me de me kan man to na pe wura dem ya busa de be busa awie mabu agum so enti papa ne so ba je 79.77 deben na me se why konfo no o so obeje o say 79.7 deben na me se 70 million wachi na me se o de ye de o de dani me adwaman na me ko boye no o de dani adwaman o de dani duabo na da ye so no afiri me so ansa na e no o je say 79.7 na me se na makoba adwaman dia na asem ne de baaye no ye hu ba bia de asem ne kopem ena papa no so musam se de ntina ko 5 adwaman ne baaye mo musam yo ba bi me adwaman na makobo no ena mo gina so na me se mate mo gina so de anti ba ma no ye no wasi ye ntu agina na ye tu agina te tu agina no se ni sky 20 million na papa ba ko se de 20 million de enye ya bo sky 70 something million de ntina ye be ka se 20 million ena ye ko konfo na ngase mo no wasi obe enti ano no oje no de aye de ayi adani dua de dua sami makobo adwamani de aboda mfimfin wankasa bi a oya mamra se be ma na koye obai sa de no kora ebe yi papa no wa minim ne number ba wa ha meka asema o kan bani nie papa me ntimi fa nto papa panyi so okay adwaman na wa wote aware ase na akobo ye no eye papa enye magime mfunso atum senye enye ba me ye no efa ba bi no aboam ena isi abewie sen ukuru no mpedu bio papa because oba tumi nya akokoduro koda ho ma be ma foforo efa na de onene wo ho no ompeni bio enti obi a wotie betumi aka se nana awura no ompeni kunu bio obetumi aka obetumi aka nsa ware na fono abon wutirim nani ote ho ye den ada na ate ho papa na wo ko pre animguase ansa na wajai nso ni asem okay timesra mombo ame orifo krache no se ya wada obeba oni na busua enso beba nemom adesua e wo nsemimu yibipie mama osimenu da se eburu na Krobea emma etie dwumadie maba ana obi a wotie bia ntase de ye afutu se mama ene mema no mfama na de hye se oba ne be mate na ayakayaka de ana oyo ne ekoso wa wade ni mu a enye kwan a wo betumi afa so solve problem ni se obefiri oba na chi be ma na chi ana wo de wo ho be kwa akoma be ma foforo eno ene twa ohaw no to abusua ene dom a etie so ntie yeta kan nsem wa Asante ka sem sen nkola ni nti so ne ye ka obi tie wura atetie ne oyo na bi mu a ensem fata ebetimi di asumdua ba preko pe se oba ne se afono no a tintinton die menim se empanyine etena ase gi awade no empanyine na ntena se nwu awade no ma asumdua mra
senko obaya busua etena ase ehia bema ya busua said oka se brebi okohia bema no wofa wakosi ha akoto ha afekura de sojama bi kura so obeka asem na afekura de waye busy because omu nsem no aburu nipa ho odene so de bia nkamia kwaso no okuru na de chi ade esa bia asem foforo ba enti se nipa wo hu nsem ba ni esi nkonwa bebira na wo hu aye hi na wo hu nsem na funu nipa enti ebasa dresa no kure da ho da sani de beto ani ase no o de beto ani ase fenchem de ama wo tini yebu ye ni aguso yebu ye ni gusu so de oyo ne brichi esusu timi de ba enti eyema abusua fanu se wo ba na ba ma kwa wade na emoa na se de abusua tena se gia wade ne fefefe na montena se ngu wade ne ma asundwe mra oyo odifu o nana enti sebi enyado ontina oyonem ontina teti mu ahwede odi akoye baemen oyo odifu me ye difo na me ka no kredi akira dasa no onse me dika bisa ne se o free se o free baeman na chi no baeman ne sane nada o se an na onim se baeman no wakoto musuum onim se baeman no wakoto esan mu sesen se woni wo baate ne waye ne ho ade na wodi ya wo free wa chi asama ne baeman foforo ne nada no dia baye aduane ama wadi wasane na daguso bema no mpese bisunya pa bi enna so no mpetire foforo bi nsi ne konso na aboa no sebi enya do sebi eburu oba se opewo na ade no oba mpewo bema no kura wo tia ompe na ase asore bi nko se oba na ama ne dada nchene ani wa ama no kumasefo ma nchene ani enku na mfiri wiase esanse dono efro tegare a emfa ho ne de obeye esense akukọ sachira kroma se de nya ne fe enka die ntina nka ba ma ye ba ho ade wono otra mfinhie dumiensa kwabrani bi ba wabra bomu bosume miensa na hwe ne cha mfinhie dumiensa no ede awre hosem nie ede asefim sem ni esense afono no enti de ba ma ne be ya ma ne bia ne so na ni bio enema bi so wo ho a akohoma boye eye omudene ewo wiase nana asetena ne awade enya bibia na yesika o edu brebi esase unya daage ma oba no wo bia mane hu se wo bi uni bia mane hu se woni bi uti ababa yinsen kan ya hyase no okoje bosia ma moko han dan be ma no ye adwuma na onya adwuma se wo ye adwuma na onya adwuma wo ye adwuma Bible since nya adwuma ni kwan se didi eni sa wo ye adwuma na de bosome kura million baako na obenya mo oba ne hu se million baako na wanya obehunu kwan obefa so manage ema omu ye very omu manage sere mema o ema te mass asesene mema because na Krobea ye nkwan si ho se guso ne de ma oba be wene o wo ba behunu se me sa tere baako ne fa ebeso obi ya ebi be ka ma chena ye dibi wonne gu aduane so hwana ye aduane no me na me ye wonne egu so wo na wo ye aduane uwi na uwie na oni ho age so di si won wa begu so me gu me dia so na se nam no me yi ba mienu na miensa na me ma na adenti no on egu aduane so emle bi o se makoma master aduane ma yi nam bebra ma master me ma nantwina baako na prakontwe baako na sam baako o se ma master nam bebre eno nyanketenkete ko dem o enti efiri won so onu abegu na aduane so ena ye koka awalesem no moye no mse ngu awale aduane so biem so nana Krobea saa setena we be matifie una ugu aduane so no ye de obayi ka tobo dabi anu ye de awoka asema wo ma mia bia so beble tie me ye de awo nko awoka na megidi o jesu ono wa ha na Krobea wa ka de ono nso ba asema enya no kre no ye twa bi hu didi adanse o wo si asem no kokopie mpanyifo anim ana mpanyini bo no kokko mpanyifo bo no kokko se ma wo mu aduane so bio ene ojaye enti se be ma wo no obate ebi wo ho amani hu se bi wo ho ebi ni ho amani hu se bi ni ho problem e di ba warefo ntem oba ne be ma ntem a lack of communication oba be ka no krapo ni kunu ni nkomo oyiwa ene da ho no se oba ne be ma tifie anamo te sa wadefo ne nkomodie ni mu ntem a asumdwe no odobie ni ho enye wodo ni I love you ni se wo ye romance na se bi enya adum di kaso bom on paso o
odono ni mu nkomodie mu asetena obetim de wani observe obi sei obentini akotia de obi ntimi nwuro ma wade mu sebi enya de ma wade de ma ye sentafo sebi omu nsi omu ntoma gufin ewa abontene sebi nipa bia wo na mo ase o ba wo hunu otitiro brempon aye hata na mo ase obadwam da enti duru be bia yensem bi wo ho a yenia yensem no yensi ensem no koso ewo sebi dantiem anase yempaso tiawa enkomodie ni awarefo ntem asomdwe ma ena oba no so mfa nse ni tirim se de oyeye no se fa sha utirim bible se ade tete awade ntem eye dwamambo anase owuo enti mfa nse utirim se problem ami kunu de me na muntin me ko boy dwaman na asolve problem no dabi we no on de wanya board wakan but ma bebresu wo fie bi tia na Krobea sebi nya do nsement makata so no eni awarefo bi amanfo yusu binom sebi enya don so hu se enne be mana man 1 million ube konkwana ni kuruma no 1 million no o pene bra wo hunu enti be mana man 1 million sama na another 1 million no be ma ni obehweme okay ne wiase yesi ye nkani wachi a wo si agro ye de wo nua mema wo mama bisa hu se wo ba bi ne de ye no a enka wo be feel ni sei enti se be mana ni na busu etia yesere no me ba ya wada kola ne de ne ade ehia enya wade sem hu nti na ye wa fidie so anase ye ka ne na dai nukura wo mu bia no wo mani mpie okay sebi enya adu sebi eku sa kola no one na da one ne na ye eno ho asem ena da ya wada ye pen poma sibra wa fidie so mera se odifo kofi nkwanta bisa Kenya se bosore se won so wa kire wadwen Krobea, that is senior. Me born about to know my pa mudima Asante. Krobea, media news are some way about me. I can see a crab out. Come the first one be BFA. No more, Ura, Imam 77 previous, a wedding plasm papa. Wedding plasm. Some of my way a moment try a nipper more. Into music, my fire was some fast to be a move from Vaso. No more warrior, dear. Said that a moon were already, and so about on to move. No, our no, Umuna, our no fun. That is. Krobea, Mamuna, good afternoon. I hope so. Be away. Say I'm here and sound soon as you are here. I Asem Beba see who. Asem we a big chum, a farminachi, by a young Camian show. Oh, obedient a girlfriend and Namnaja. My name's one in and I'm no man space. I can't make a chance. Me who again I'm cast. Oba ho fe wate bo ne ten no oba mesu amasum Dr. Cash, good afternoon. I'm essential. Hello, Nana Krobea. Me pa ocho me mo ho. Me no se oba dia daruma ho ye ne wa bidwa for enche tifo ne ahefo. Nana ye bo abaso onda wonsem a ode breye. Nana itia etuyamfo. Esanso boye ya setena nyame nhira opa one wa bidwa fo nyina. Da munsa mwa mutia maya rechichire pa nana medawasi Nana Krobea one day bowling ye uba mikro mountain sla dodo na frame me cranking Nana Krobea me ma omoni adwuma pa mikro mountain sre for we na akosi amoni jamfo anana me chache amo Nana Krobea de biara da me kase sa kani akaba we ha dwun wo kromu apa o Sempanyefo anhwe anso ano asa kani akaba we be ha wo manenye ese o maibu o manatia Nana Krobea bo adwuma for cranking chiam pia. Hello mam, good afternoon back platform kesizo wacheme Mohammed na mika say am kasa fi Libya Elias obidiaba no bi se die sunam kwanso Nana Krobea mtiawo na wabedwa fo nyina Nana Krobea asemia gay ken Bidi maju ye mi tutu because ebi na woni boy ne na hihye ho say won kase ne papa nso ne nada me sad no because obi aye bi ama ya che no pen ono kura de wanyem kura wo ye no mkoye gi ne nye ne papa na ansa na obi nso bi na no kase eye boy bi so se boy ne kase won kase me madwe ye me say boy no na ka se ma kire no ene che ne trim anu tra no se ne papa
Well, young say actually be who the because now semina okay can me who assembly ye 160 point when Jinasu ye. Nana Krobea, me mama, mama Tanasi. Akosi jambo mane kase mi kase fle kutuja. Ai oba no wari awari. Ifua ne sopa be ma no. Wari awari. Kwasi ebu mema ebino se bitafra chi mema ebino. Kwasi ebu nko ne wo mo. Wari awari. Hello, Krobea. Good afternoon. Apa Mama Juma. It's my drink check a cranny say. Abofra ne papa no. Senke se papa no de ntuma bi to abofra na se anya de so obehu se moja bai. Kodata mo be run ne pant. 20 min hu se bibi sa ene bai. Owie so obe pepa. Ti ma dwenche no. Oh, dear, Okasa no from Kra Fachame. Why? Na me fancy her. Good. 3p garlic mixture for so Yankupon Shamo, and every Yankupon Shamo pa. Se Okobe beer ye ton in Rubia Casa ope 3p garlic mixture. Se winya se drui na se otwa edrone ye pa. Uyo obia mujabro so wo so o cholesterol wo sro we immune system no aye very weak gent ya o ya unipadua ni tumi honho no unya 3p garlic mixture no ebeboa wo baby ato aduro bia no kwa abenya bi freyen was 0248928824 and 0201000021 medima for herbal clinic ya Dr. Time da so se wo ba kumasi abu akwa agogo a emfa ho ne ba bi ado yade na ko chinchina fa all the time beto yade ne so ama wo eye hepatitis A B and C enwodwe yade kidney mu ha aye mrempem infection se tete wana wo low sperm count hernia ana stomach ulcer fibroid ana diabetes onsebu munye onua one papa no nhia yade a hawa wo de anante anu yi ama no all the time beto so ama wo friend was 0244 774282 and 0245616336 ya Bolivia Enterprise ewo kumasi sofola alignment oni multi home ne dia nimhwe onom ne de future life smart foods esa yade se wo ba ahodinu ahye yenuane mu matontwom enti unya yaduane bi na se wudia yade biara abehinta wo nipadua mu no ebeyi afri ho amwanyu ahoto wate emfa ho no yade ebekirem ne ma ho aduane eduro ahyemuma na kodinyu ahoto 0246010150 and 0242878090 eye number abnaje wa let's say very good abi ho te say na me adom ne ho ye and we adofo abi of Abis corner o ma me said ye ewe de me na menam hey wow wana now patrai my start business bi na me say me person come we ye ho advert mame oh any marketing for beboa why ade o ye business bay me ya cheke unza Ghana ye we nuane da titi nuane bi mo ya okoye pe but wow sa odi bi ba ha me di bi ba me di bi men kai ni bro okay my testing officer am got testing o test we are oba be ka ho asema kire me wate me am ka kire marketing for ne say advert we me ana me ye wate very good me da say yes me da say orifo asemi nana ye de ahye yawada ewura be ma no obeba ha yawada na yawada no onsemu a wo kan ono nso be yi ne ho ano na wayi akwada no de na no na ye hunu se de ete wate so de ye no kre
ya wa de dura ni bi why very good and for me sorry sway me come for Lactus Enterprise oba kumase adum aseda house kwan so aye wo na yen ye wo PVC pipes bent and fittings